Mama, you will be a hand browser, say, raise some royal, son, so I approaching will take 102.9. No, every year, brain can get in that to me at the ever will be a will be a no. Eddie and 7 no, who are Betty, now was Tribune so at Yas Josh, as a me and more, yeah. And somewhere Betty Marco, yeah, Betty be. Ye bebo penshab na yako kwada sujum sabrede fidi wonshim ndc chama wo constituency wode assembly for dia country ni ede ntibinti ye de jumu ebebro atututuo bi akoso we ya kronfa renfo ne aposifo ne de bo ani nam so amanipa miensa ato nanom wonse ebe elsonfo ne beko toy mantamu so aman mansimu edonso abro se mu firi oba no se awo my friend said na wanya mfirincha ba aduonu miensa maame aya wawro the ba 4 years we piano trouble ebusonfo edi nyan pa post ayare sabia won kran empanyufo kire se enipa makomako aha sabi wono mafirim busuani bi amai enti enhyehyeye ekoso ma hyebere bi ye so a se nipa nyina wo bekata wona chipreko Elson for kakra ida frobi na ka ho ye wi ya cheprede akenkan ye dia no fanfa bomu ante ba bia butu opiata bofuru sabro se edi mfafra ewo ho ene che wotwe ho hwi na wo mo amoya brane so matri ne huru betwam eba ne se ye nya dia ye kwati wo no mo nje de na se piafo ene di ma wo mo perfect series en ma no ada ena me kanfo dia ma wo se gs na ka wo mo de twire dua e de ase ase nkura no kenkan ye bo mo wo mo a wo na ziri wan quiz gs no ene de so wo english ewo ho wo eye basic one quiz gs free owap award that people KG1 could be 6 Samsung history of Ghana. But may I bet you about Cosimam Rodin United Yancham and a Jabba wanted so basic one could be 6. RM you ho and ye Yesu Kakra, Mohammed Kakra, Nanum Peto so Sebian Sekum, Yanum Diano. Nina Dumako Crown Business who Kakra boom. After computing so KG1 could be 6 KTVats. Basic one could be 6 no. Signs about the Bob Musio Huno, Akuran bed door said Dom said Didier and Kutua door pompon sa Boza Kran were being on a chrono. Na masen so onkuntabuo na akoda no edon so obeben sa betime hu Ghana ni padodo ye wa nyina na working kan kwa yimienu free yimiensam we ka ba ko no wokwa kuntatwen sa ebjonfo na ye wo preschool koda no de ho mekire na sinwan ekosi ye KG2 no ye wo numeracy edema wo mo language and literacy owap creative arts phonics computing coloring and writing ni nyina da me se perfect ten be bo wo na JHS1 for de don so ekosi 3 no ye wo english edema wo social studies after science RM computing and career technology edon ho ye set exam questions de bo atwi etwa mu kwa breban ni nyina da ho se moko setemena se metemo kumasi fo ye kwa putu oja ben station wan kran so na edan suman first of all da na be chira kwan mamu afa na ba bianta ye tuntum bus o se perfect dia na ye dia mobi na da koma akoda no number na 0243299938 and 0540755465 vitamin ka no dia mapa wodwa so pebina no mpa na mu ni pedua no pese ni pedua no fe tinu ne befu kama bia meka se kura no pese akura no nante tentem so na man bia bobo pese na adwumu bie pa no a vitamin ki ya na hodo no na tia ba so american ho cafe bia nim yewo ichoko no tete kwashi koku no na tia kama every banana no so ho eno so sata na abofokwa yem kwadu ene atwitwa ye kama don strawberry no so ho eno so kama pa nwanuro de asemu mase kutum ka hwa mo ho omega 3 6 9 nyina boa e ma data system ekoyi edema Kwadwo Rekon Royal Enterprise one na do Rekon heba me chana ba adwaman so draw we ne ebo ne mrane se okurasi ni a draw of the moment no a draw na nam efri say ye kwaye bretuo mu nubra ne hahan ana ye de ayesa draw ya ba adwaman so enti sisie mu ha obekọ sanso na yi koko ne ho nsensem pressure infections ahodo nyina asiatica ye Rekon heba mixture ena abenom na di akagina mo yi sa ha ahodo nyina di afri kono mo baby bia ton no wo man Ghana fa nyina obowura benya bi na bia na open duduom promise ba be ma bi Paul Sack Epidank Misty Heba Sax Pharmacy Otek FM anso ba on sabeka bi Time FM eno obo asekope bi wo hono mo Techi My Free FM ejo so abanya sabia na nim pe eno so ebi o Freddie Mens Heba Danny Heba Top Amazing Heba no water for Methodist abrosan no mu ho udru a Rekon Royal Enterprise no anase okurasi ne aduro no Rekon heba mesha on sabeka bi o penchiremu bia no akoto kwan abefa so anom no ne nsanka ya hodo bia no afrem panifo wa homa yi so 0244470067 0244470067 SHS online aba busua
sani obi kan na asem osinke betumi a da bia da ye da sore na yi minute benum na da dabroni asesa efiri se ene entoso suku no wo de aba abefo kwan so obeti na fie de hyan so benya smartphone and answer laptop no tina chiri band wo so ene wo tena ase abesua de sa esan se ya abefo tenten fidie ni sunti we no prayer tenten prayer tietia prayer ho ne ho untobi sanso na wonkoto se kan no akoto gare ne hyeto ne na ekeka ho chobo so sembi anim wo se tena fie ne yenkyere wade uwie nso a ye ma wo bodin krata kyere se ampa wagentete e wonto so suku mu wo won finhia mienu dwumadie wo ho no mo sanso na finhia miensa emfe 9 de wo ho enti enko awiye no utia bobew ento aso ba bia pesa wo fa bia university so apon ho bia betumi awuram eye SHS online ene mpanyifo to kase wo shsonline.edu.gh anaso obefra homan 0599 022 998 0599 022998 adehye wonmu na asu asene hwie ya ebeje preje na nkroma so akenkan kasebu dia mawo adehye menu na ya ba banu akwabrane ye bedi pa ne akọ me amede di kan so na ba ohene kwabra boaten ehwe ne menu ya abrewaba kofichumesi afensem no enchemu eni Asem Beba Dabi asem na todwa ebushofo nye ne ebo apakoyo ye ne mu asem no na ejeja no ho aba ene yenso akoya pensima kan sentrefo nsem no to wise ya prekope no ya no fafa e wo sepa mu ne ka ebushofo na asante mantamu ahiyada ebushofo ne de kasebo no edi efri na nsem no ayire ataso se puna bayire no na ebushofo ni nyina no eye kwada so constituency ne ebo de ebro asante mantamu na ne akwakosie sabre ya ye kase ne se fidi wonshim tokwa no din bi kwa man homere so pa uba constituency ni mu akwada so wo mu constituency chairman isamuru kire se jena josu wo no mu eto no wo mu aneto ya wo mdi omdwuma na asase bi na prapre na ato ne ade ye nam so ma asambri manfo na asambrifo no members a wo mu aba monten so pa ya wo mu kire se asasa no de mo constituency mo anya mo de ya assembly for na ya dia na kwame ageni boate kokoton 7 people pa no de du mo kwame wo fia ha hote be se kwame menua mo ha ne akwa ajuso bru kwabna na ho e boko na so e yeginam yo na moru awatotwede na wotwense kan enkoma ye de besre na oma eben interior minister oma manati bi freses mpenimfo ntu ho na mo a anhwe na emoja gu ewo jeni dwom ho no 2024 ana kwada so municipal assembly no eyi wona etije ne dwom frodom ko atwemata chiman so mun kodu mudwa na wona nim dwom ho no sa wo free so fola na ofra ko kwada so kroni mu a won se ofra ko jene dwom ho no e people hakra enti emenven hu se jene cat internet be yi jene no a omo dom yi omu nyoma na ya na edin di mo ka kra timi mini na kumkrofo traffic head be ba woni fini ade no cat active from the jene na chocho enti empenfo ye se o masiesi bebi dia ma omuntu mu yumu di o mako o mse o mu jene fo no sinkonwa ma jene fo nji tum mu ko hwe afi o mu yumu ko na ban sesan ya jene fo no sisi di o ma ban na abenti no o ma san ba bebi a wonum ai na eno na assembly members e won potem ho kire se won krata mu no list da so ye assembly no dia enti empo se jene fo no betimi de dwo ho no mu a chensa assembly no agitum ansana jene fo na yede etimi akodwe free se wuntimi nkoptino bia sa preko pese wa ba ya benti bia sa na wote so na oba face live so a ye the videos how do be go on mo o chema jene fo no ahase ebobo enioma structures ewo asase so wa bra assembly mpenimfo no emmo mo kwan sha sekra na mo se MC nim hu bi nam so ama MC abe ni hu ano se wono se MC nkra betimi amomtumi krata chensa assembly ni gitum enti mprempren ya omo de krata abra assembly no amo twen se assembly bidjafo nya kwakosi hu nkonwa no maji atum ansa betimi abakro matimi amo beba omo nya ntu sa na mo na jene fo no de enima kogu so a na omo ye adwuma nti assembly fo no ye se omo kwa kwa de ekoso nanka omo wo magyae nya asem ketwa edwadada no ni ai enya asem ketwa no na nipa gu so omo ko den enya asem ketwa busia de brafek line so ho na titrani edima NDC amanyuku no kwada so abato mpesua so constituency chairman odi atodwa se ono di isamuru wo se jene fo no a no be mu matena ho no na omo penenem penechena e ma assembly no enyum mfiri ho no
to say obi any one obetumi betu Jennifer ne free hono mo ya che say na nya asem ketwa na nim ye ne asem bidwafo ne bi di nkom so di atodwa say e ba na mu ya police force stress the Jennifer ne ye no enamra kwa police for na anko police for no so nko na ne ntia according to assembly members ne presiding member mo kire ma enkrofo bi akoka kire a police for no mo mutim potem say interior minister ana ama kwanse Jennifer nkonko di dwa eni o matesem ai eni o matesem ekwaso ntuko frɛ police ni say omra no mehema mra nya adwuma osuro na interior minister na di na se moro de mra se ne nsɛm yɛ ne eti moro no de wo se ompene ne empene kyena onim de ogina so ana baa no so no abambofo no enso se omuntimi ma hɔ no mo enti assembly bedwafo no koye no omuntimi anya ho hwe omugigye dom se so mu every say okoye a no mutugu so a obabo na de ehu ne se sisi aye ka sei you kasa we presiding member no na presiding member de das we assembly bedwafo atmata chima assembly member ne other assembly members na omo abobo koje mu hɔ no no enti Jennifer no kyerɛ se omo aban wo so ye ndisi aban pa de Isamoro so bia no betimi kwame na mama bisa se wate fechire bi ni witiri bi wo akire se bia asambirefo no so wo dwumadie bi wo sikasem bi o mpese o mede asase fa so se die omudi asase be kra de ho ne mem die bem ni se asase ni assembly asase according to them no assembly di ne da so in assembly di da so dia enkra temu ni assembly di ne da so dia o sa assembly ne kire ni o mfanye entiempo se Jennifer betime de jo so a o se kwa assembly na assembly ni sign krata me dia dan se afa de Jennifer betime atena ho no empanifo na kwanta assembly be se krata nda ho ma afa be committee akosai ho adwen ahweso be mu makoso na so mu nkoso e no mo di ka akobbo no yoma no so yeah na teacher constituency chairman Ramuru Kasai honorable Kesibe was smart tax force 10 that will never work. But assemblymen, I have great respect for you people. You can do whatever you want to do here and take your this thing. You can survey, take your damage on the serious I don't have anything note. Against it's anyone. I don't have anything against anyone. We are trying to develop this community. We are trying to develop this community. In consultation with the assemblymen. Let's stand here and do our we are not going to isolate the assemblymen when we come on this land. But my own brother as the MC, I learned the day before yesterday, he brought some men to come and distract our people here, and I will not sit down and look at him do such thing to my people. They are my people. I have every right to defend my people. Me say me makosa mun cha kwan anfa chiro na ka kase ba obafa hode aba ka bia so ba obafa hode aba na ha na is safe the can anfa me road it will not choke any traffic. It will allow traffic to flow. Me pa chow yep. Well, we titani di ma NDC amanyuko no kwada so abato mpesua so ene ora isa moro no we na presiding member ewo kwada so mensin ne mu na sa asambra bedwafo transe a nia otena dwemu honorable Ernest Frimpong enso de atodwa se de koso ni ntwa yie ne se eba yi no MC kra no MC kra bi MC NDC fo na de ne bae enso MC nya politics wo hono mu a woni assembly fo na hia ene gene fo na hia nkrata se mi na MC kire se omo ntwen na assembly ni hia no mo to adwen wie a ne wo mu no mo ni gene fo na hia no maka so mo tena ho ana omo ntena ho no mo so ho emedru baby kra no omo nyina akọ benkro mo twen so mo be hia afa mo nyina se gene fo na akọ tena so mba ya om the politics a omo kire se omo ba na wo so nti no omo po mo mpo omo betena so aye adwuma no na odi atodwa se omo frɛ police force omo ma so my team na bibie se mo frɛ police force omo ma enti ade ha adwen pa na se gene fo so mba sa de mo assembly members no aba ni tumi ama omo merandi tumi ama omo mpene ne empene enti na meka se interior minister na da mani di mu enkrofo di digu na badwesem enti so na mo ntaka ni sa de we da enti ne sra no omo tie enka omo na mane na de ekoso bia no anya sa na assembly fo ni si na we mu si anhwe na mo ja egu
Gentia and I father so assembly members. Yes, I say last year now new market for one assembly no. I relocate to Mudum Court Chima. Yadi him say I relocate to the Muyana say you 2 about my sister I buy no. Omasaba. Ye yaba never Gentia Masaba. The usual much say is had been alleged say Interior Minister Honorable Mutaka and as so much say Umumbra MC is also Yanin will be if you say young assembly members by an assassin or by another assembly be decided the assassin and not Akuma fine any of the 2 Obama 100%. And not to say assembly no say no MC and then the chairman and in for assembly no partisan young father so assembly members young Tiasian and TSH. Now the air can say it's only the assembly and the better determine the use of the land. As I said, a bind here, a assembly need here. Assembly lease, you will lease that for 50 years. Presiding member of Quadra so many honorable and from point. You know, your Gusua DH, I can say the more home you the chat transana could fear Miss Emredinty. When assembly, Nasa MC, bet me my Quenyan. Who bet Maka said Mreka Crantamon Fantonia? I think assembly no weka members there be assembly no be we can o say omumra hyehyɛ mu no MC wo tumi de be ye omra ne bi wo hono mu a hyɛ nko general assembly mu to so aba so say I say parliament kuma ai wo hono mu no so enti akwa general assembly no mu to so aba then normal assembly I say o man pani person we use ka abem ko ebibi so ko parliament akwaji tumi and then MC dia to dwa say e wo hono a wo twen say omuni assembly members di gede fo no be hia no mu nyina to adwen and I'm a Jennifer Nado Mupe, Aquacoy, Sadiana. You come better say, Kofi, Joshua and Emre. Yamope Hame, na yen free quadra su Jenny Jum, na yanko tema. Na tema na abeto dwa say akronfo and 4 ne aposi for their boy ni enam so many pamiensa. Ahwere wonom enkwa. Amane bonu chirem say we no eye obi ni wholesale ye niema ahyemu mase twom ya enya asem ketwa. Na no na akronfo arenfo nipa du okobowura mu de ka besi abonte wo twene ma nakọ enam so ama nipa num bi eyi Tema Regional Police Command na sutire ena omrante enso ne ntempa kopi honomo nanka akronfo yenim no ye payo ananka waso mirikatente mapa ba bia fa nanso bra akronfo hu aposifo no twetwe tuo ene we to na we ato action movie nyasam keto akora ene nam so amanebo ne chese nipa miensa afrimu se ya posifo ena sa akronfo no mu bi na afrimu no kofia mu a aye ya manebo ni asem yi ho wato ye nkra bia ye bia ewo home eye industrial area on say ye ka tetema eye industrial hub dia na chese fun asem na ye kan san say industries no na tese ne nketwa no nyina pu bototo na egu ankasa na asemi esi bia ye bia ye fre honom Apollo warehouse bia ewo honom a adwumakuo no wonom ekra emu ene agriculture honniema ena edibeguo na obi nim ene ye ya ni prime na nanti wei ejina enwentiye se niema begu akra dan nim enti no wonom nko na wonom enko wia ena enam so ma enra wonom nya ne ntiye ohaiso na woma omo ye ha no mu kopi bia ye hono mo nya ntiye se enyinanto wa omo dodo be sedu abo omo ho aka ho abo mu a onom pese onom ko wia sa apradan nim eniema na ne omo ye ne se omo ko duru hono no apradan ya to fesuo afa ho nyina enti no omo bu fesuo na tokuru bedemu a no omo wurem asi ewe bia ho ansa na omo akwa kobu apradan ni na niema ewu no omo wia omo timi twene ma ni bi ikosie kekogu ba bia omo pa sana ebia omo akofo omo abubu ya ne ade a omo so apake enti ya prosiko ne ti ya omo koduru ho no na omo ye se omo kire omo no na omo fia se omo tutu ediegu aprosiko yi so bi se uni mo pato a uni mfo nsana wase aprosiko no so kire se wonom na agentetiye ewo tutu mu ene we to fuma na mfota no owie kire no na se nipa edua wonu susu se wo mu be bokro no de atu ba ya no emu miensa de kana nan a wonu ato na enso a aka no ebinum aposifo tete wonu anya prekuru a eye atukuru na enti wo mu bo amane se ayasa bia hodo ebenben se obi ba honom na wo de akura ba prekuru ba na ohwe na sa prekuru no
enye de grade na etwa no ne mumetu Krobea omoden ma process for amupu Asante na wono mumehwe na sapo no wo so wo ya bi enya de approach for no bia ho ekan ye eni ayetie ye amani boni kofiamu a ne nkra to a wodi free tema akronfo aranfo ani aposifo de kobo ani enam so sebre akronfo no mumiensa wahwere won kwa enso eka ye ne bi nso de aprakuro na atopia fa agyan to o kire se o ya yaresa bia mu jumayeni na hu se obi aba behwe ne ho yade na wo hwe pra wa pra no enya ado na se ken atwa no ase e pride se tuo pra ma posifo nkire sa owura na hwehwemu ahodo enkoso for an mountain bia pani se kwaso aboboa no ahana na premto breka se bonsem wa ide wo no ni nyinata ye di esie wo mu abu aye eye ofa adwi bu sekon labo de na pamfo wo mu ne boabo ka se bonno no ma na ye kro chen kinkan ma na mo so a yakwa brane mienu ye wiei ya no fafa bebo mu ade ene ye kwadwomo wo na ti bibinum no pipia iguso a papilo bu ye chidom afunaba ohene kwabna buat na wiebe ne menuam abrewa ba Kofi Chumesi daze brokuro nto sabre so de na akurei wode Asem Beba Dabi etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture no. And what do you swabber? Cynthia, I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus smokes no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days. Na Pavi, and the plasmox mixer. 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grunedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawan in Fiadu Yenunka. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratuyatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de nimdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. A free basic 1, equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto bi ma ne ba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton am ni students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixer to malaria and asakura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grunedi Pa Pavi Plasmox and na Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada when you feel do you come. Our pharmacist and her basho at phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aje Jordan Kratuyatu. Odofo mama mi se wasem o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa
cholesterol anasade dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center di ama say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi aso no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie suade enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no ye pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say etumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, bo wotumi atwa won wase. Me remedies students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Awofo, me ma wo sentim yense atwa se wo ma wo bane de no ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti abo ma obani nya abotre suade sene ono ape. Etosumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam enke wo prospectus so. Te sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etosumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni wo hia ode besua de SHS online a laptop computer internet or pepa yedisuade na enkankan ahohye so admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 na ma obani fa no ho nhyemu ne yia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie ati. Quantum pon mo, Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu woha Yanbisa Peter o Teka Asem Beba Dabi woha Wuko tie Hefa piao. Adonu mubuhura ayeye ne na hyenkam. Ise nyuma obia ni nyuma ne doso. Nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi. Otek nyame ma wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wode ama me wode asɛm yɛ wo so wo bia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwidi pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm a ɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan Imonu tuturo onso omon papa omo da subusua ye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na asem kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumofrofo enyanka papa wa yi bi oteki mo nyinkire ye duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ye ni maso nya sa na mo tie omo ka se aduma na omo ye no mbra wo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kataye na ya na omo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya ombe hihie na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen dami jamo ami na dana mai temu sumo yama no mo nko so sa na enye ye mai na bibia ba obi ehunu se sa ade weri ye chi na mutime ye maye ama ye ye dami jamo de setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. amen
Get us say ya no musu wo pra wo mo. Bi wo se ye yi. Enya esun nye je ho na so no esun. Hwe oba wo ne be ma da awi abode. Na wo ye aji na so ye nye ho a wonim nye je ho. Aji nye je ho. Na de na ye. Aji ya me se me ne wo da na ye aji ya me jai. Me sorry go me kum obi ba. Na oyesa ya na ye nye je ho. Oh, ani je ho ne de as wo hu na no. You know, that's now that damase na mami mora na eji oba de o se die na ase ya jeje akra bi esofu e die na ase ya jeje se mi egu tie me say se obi be oba be ma no oda now ye eji wo a eji wukume eye oya mejai die hin bi na ye die me yire me ho ye se Medasi. And your baby. And your baby. Oh, and you must be hope I go up my bus. You see, that's all I'm the man. But you can't have the manager. Any part of assassin or no, actually, I'm doing a man account. No, since coming home, the community, some memoir on some kind of documents. Now, memoir. And I'm sending him call him. If you know, TNT, they are talking and say, what you are him. Now, oh, yeah, no, my enemy, no, allocation to power, no, or then the bottles of a toa, the other one, maybe. Then I made Towo, as I saw my document. I'm telling you, so you. Now, what I say, Hinana. I don't know what yes, I was I take him anymore until how? And how be cut a lamp for? Kosola Kanya Kawakano. Try to know I am quite to meet you. So be coming. Oh, 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Maybe I sure say, Nisha. Kawon Kasasa, or Henny Pan Kasati. Or Henny Pan Kasasi, Miniature Sanayo Henny. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. I can't some will be able to answer you. Sounds so you're Henny. And then so you uncommon about it as a pass one man. I had the come. Yamisha. Sepanuka Sassia. Sepanuka Sassia, here we are. Ile Jatabiribo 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 OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi.
Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Nyami Yenu na mampara yenu Lase musu binaka ya minyami beye free musu yimwa Wayena jawa sri buenyo Buenyo Wabra buemu Nyami Yenu na wampara yenya piuna Lasare wabinaka ya minyami beye frara woyimwa Buena jawa sri buenyo Nyami Yenu na wampara yenya piuna Asem Beba Dabi 102.9 Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Nyami asema yentie akenka che babu sumiasie wonyami sunsumo yebeka yewo eno na sawama Asem Beba Dabi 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 Asem Oba sawama nyami sunsumo sawama Kwa mi akwa bo wo within the yewa wonyame mu nyankopon totobo so bo abia wonyewura FM ogunkuni chedi ampon yo odoma nkoma ene nyankopon kwa mi asafura ogumi nyame e no gura yensu kom wonyame nyame e nya wa ne amen amonso mo we nyame e uto nsuo na bo awia wacha so nyame wonu ma epem ye eja do nu epem o e dasibre ye papa do nu epem o e ane nyankopon ye wonu epem o ye ja do nu epem o e dasibre ane nyame o ya die ye wradie wacha so nyame ye wonu epem o Asem Beba Dabi Okay enawiai odomankoma nyame ayeyie enka wodin enawiai odomankoma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiai yebema yenho aha yebema yenho akwaba na yama yenho ye hiehyia aha eye otek 102.9 FM sunie ene yebenada ene yebosome nsui ne da etoso aduonumienu 22nd July 2025 ebe na wiedu se wie ye de Asem Beba Dabi dwumadi no ba besom na dwumadi se ye dinia tenase se yia asem krope ne yeka ye se ye disua de ebre kro na mu ne ye de kire ye ho so ade enu ntina wie ya ye hie nokre moma yense ye ho se ye ba bisua de ebre kro na mu ne ye be kire ye ho so ade ewa afidikase yi so na nebna dwumadi a ye ba bedie ya no aka ya chene nso see ye live ewe in social media platforms ne so se wo baso a wadama wadwenkyire bi a wo fabra comment section ho wo de fatum mayen ye begeni akan no kama wa afidikase yi so am obi ate wonka ye be ready o comment no live on radio am obi ate wonka ena wiei wadama se wo baso a eya ahye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya binsonhwe ebre kro na amuo no wo share no na wo like na wo follow page no on like page ne nso a na wa like eno beboa wo da biara da ye benya kwanya na ya bamfremam ne aba live se no nso benya enkaibo no ebe notify wo na nso atumi anya kwanya join na ye nyina ya ka bom ya kire ye ho ade na ye nyina nso yesua de ewa afidie so enesa wo ba Facebook ana wo ba YouTube ana wo ba TikTok ena wi adwumadie ni stream live me de Krobea nana Yaw Asante ena wi oji amanie ena wi apesemakana nanie ena wi Krobea jata me ne wahia ewa afidie so ena dai mo monitor show no Spain Be Love Radio ne so Yankopon hyira mo onya mo kese ontutumu ana monsiye yadamo asenso se mo monitor yen all the way from Spain
yɛda mo ase eburu afei mu amowo United Kingdom mu nso na mutie yɛn hwɛ yɛn wo GN radio so Patmac radio so Abawa radio Amansan FM Brainy radio ena Sahara radio so no mu nyinaa nso yɛsrɛ ɔdoma nkoma ne nsɛm kyira sɛ enka mo nya mo kɛse na entutu mu anamon so emfensi afei mu amowo Kings radio ene ni TV nso so na mo monitor yɛn wo Paris France abuchima yin mu nso no na wi mu nyinaa nso yɛda mo ase eburu sɛ na wi mo nso ma join ni show no live ene dachi hima radio wo Denmark yewo Rakus FM ewo Belgium ene yewo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchima ni mu ene wi yewo no nyinaa nso ne yahia ya ye nyinaa ya ka bom ya ye nyinaa ye ba besua de na ya kyerɛ yɛn ho nso ade awiei mabedwafo wa ha oba de chiame agyenadwa ene wiei agya kwame wono nso agyenadwa ene jataba wa ha abrewaba kofi twumasi enso wa ha awiei kwadwomo enso ede ye kɔ social media ne so na wode ye wuram enso ewo miaya hodo no ama manfo nso anya ya hweyɛn na wanya yɛn atie yɛn ene emoschei enso wa ha ene other technical team no onum nyinaa ta yachi ebo yachi dom se onum chinchim mfidie no na wode awuram no nyankopɔn enye mo kɛse awiei obade ya chiame ma hen ye agya akra akwa abanso ye agya akra na ho te sɛ nyankopɔn adom ho yɛ pa na nso so adom kro na ye de nyankopɔn men so me ho ɔden ye de nyankopɔn na enawiei ye hia bio ene ye benada sɛ ne ade ne tie no ese woda ya no asɔre wo ba adwuma na de asa na wo sɛ koda wo nhye da ntumi nhunu ese dianka to de bia se wo shorter day longer night ebi nso wo hɔ a ye shorter night longer day se dia ye shorter day shorter night ni nyina ka bom by 3 hours na ya na wa from 12 to 3 no ya na wa ma e chepa mi dia ya mi hu ne saa o saa ho kakra ne de duru ho nko ase ya break no ase ya tweta ase batam ya break no ebe gina wo saa nkoda bo media mi nso mi hu ne saa o e chepa media se ade no 3 hours na ya woni shorter nso date no na enko ntem ma me obi a wo de enko ma no date ni de me sa 3 hours na nko ana timi di be na ase 9 hours shorter no nso date ni ase nka no edu em say ya no mo break ye be wura week we mu no na mi nse bi aye ba with bi aba 25 o afa me hwa 21st date ni de na why na echinchim date ni sesi ye minimo ono ma ne nko saa na duru ho em say 12 to 3 no na wa pause no le gina fa ko saa e dem say ya sore ye no anu abia tum bro wo se sesi abo sadam aya kwa be ma ha me Joseph na ho to say bo ka jo bo say jam sanetie say wo open ntema unya ntem no cre sa na wo open ntem oh menya nkata mo nkokora na de na tam kontem ma no cre menya nkata mo kopa o tam so kontem na date ne ende be date ne dia men shada ohunu wo se bibisa Peter Dabi Peter moa obeboa omoa we mu nkobu udi ebusa Judas Iscariot no se bibia ono na mo pesa mo ono dia sesese no won echinchim ade yi sese se ono no kwa wo se kwa Easter kwa mo e nibi Judas ada wa fa de ho ade won ko yi Yesu ma bi ade money abadi trim Dabi amo de shani sa ade se na nso Habakuk ne mbeka sa yo sa okay Habakuk se men kan kire mo se ne mon kan ne ngoma no etremienu enyi mu miensa mo ko bi ho ma me na me hwa de ko de wo ho Habakuk se mon kan ne ngoma no etremienu enyi mu miensa jataba ko ho ma me Habakuk 2-3 ko ho ma me wa wadi nkan so aduru ho no kopede wo ho fa beto comment section ho ma me na afi men kan asafo ne asafo maamefo na wo ho no menyonko ne Habakuk enti minima de kode pa potenti a eno ka kire me se menko Habakuk
verse 3 ho so ka se mi chiro me minima sempro enti wa wo Habakuku ho sese ya no kopede Habakuku ka no na fato ho mame ti a ye mienu afi na jaka be ho ebi so obi ka ko da be so wedding kan akọ ho a na wa kopi ni nyina no na ade ato Habakuku 2 verse 3 fato ho na me so ye kan nyina na ade abeto very good and now we adofo ne ade hye ye hia na ye ba besom na ene yawurawura mu akwa akopie emuamoa krom yakodru emuamoa krom na emuamoa krom a yakodru no sebe wa wani tua sese yedru mmoa krom a mmoade nko an oye ewo ho enti mmoade a mmoa yiye eno na yakopa baabi ginaye se yebehwe mmoade a mmoa no eye na mene wo ka sei aboa ye frɛ no akokɔ ne nyonko pa ne aboa ponche ewo moamoa krom ene ubehuna akokɔ a ubehuna ponche a ubehuna akokɔ saa na ekoso kire se onum nyina na ntibom onum nyina penuane bom ba bia aponche beduru a obenya banche ahahan wo ho no akokɔ behwete ewo banche nase no wayi mu amoa no ono nso adi ba bia aponche beduru a obenya bode ahahan bi na wode na no asom no esuan ne dwe na wawe no abo akokɔ behwete bode ni hini ase no ono nso achecheche mu amoa nketenkete ntate anom ne ade a wonom nso hyehye bode no ase no na wono nso adi saa de ya na aponche ene aboa akokɔ onom yo na mom ye hwa de bi dakro yete hwa yenka bi nhyem ene ehunu se okode igre akeka ne ho ya wonam ewiem ene baabi amu ayi kuroi aboa yi ebie na tabui mu ene wo bo ne fakam oh you see how mighty ya eagle na tabu no se ne yete no ene wo biem na aboa yi bom enti aba saa no emoa ewo mmoa krom ni mu nyina no obi agyae ne moade no edimirike pe baabi awura wo bia dimirike akobone ho adwa wo bia pe baabi akohinta ne ho enti wo bete se ye odwan a no ofre ne ba besen kohye dwabuom kope baabi da se eye aboa fofora wo bia wokwane a wofa so a wofre ne ma wo bia efre ne ma so ohinta take cover eno na ekoso ewo moa ekuroimu sabra me ne wo ka sei na aboa ponche ene ne nyonko akokɔ de afei na onomo akonya hahan aponche awiwi bi akokɔ ahwetehwete bi ya wasuso bi ene onomo ba behwe empripra gro a onomo ba onomo diba ene ese ya o na aponche na dimirika begina ho be ka kira aponche se aponche ei okɔde aba system ni mu na sane wonam wiem na wabie na tabu mu nam mfremamu a woye no adwombone abakɔde etirim ka kire wo nyonko akokɔ muntumirika mompa baabi nkɔhye sente saa ma akokɔ nkɔne fie na wo aponche nso bewura wubuom ye nyina ye nkɔpa baabi nkɔda kosi se adwombone a aba ɔkɔde etirim no ɔkɔde betumi anya baabi de na adwombone na fa asomdwem na mfa ahaw ne asɛm bia mfa mayeso ɔka saa asɛmi na aponche asose diem wo sere ne nana hwe wiase se wuni panyini pa due nya panyini ni panyini yo ya won panyinfo bebre wo fie panyini asebe wone nkwada ahye ye nyina ye kotena wi base ahibom saa panyini wei afutupa ben no de be ma nkwada se wonya ahye panyini a wone nkwada kototramo ye nyina ye pai gwama ebom saa panyini wei wugidi sa futupa bai ene ode koma akwada se wonya atramo onom panyini asebe akwada ekowia ni akoto no ni ama ye ho ye ahiesia saa panyini wei afutuba bai no ode koma akwada sa akwada ja akro no bo nanso aponche na nade no ye panyini pa
enti wotu ne nana apɔnkye a ne nyɔnko ne akokɔ ɛfo sɛ dwane gye wo kra nkwa aboa apɔnkye amfi wɔde sedeɛ na akokɔ nso asɔ sedeɛ mu ɔsedeɛ asɛm na ana na ɛkɛi wɔse wɔkɔdeɛ bi aba kurom anhwɛ yi a ɔkɔdeɛ bɛtumi ayɛ yɛ ade na wɔn nyinaa butubutu hɔ twetwetwetwetwetwetwe deɛ na akokɔ wura afiri ɛne sɛ duru sɛ yɛmfa ɔkɔdeɛ bɛdi nkia afa wɔ no akokɔ enti akokɔ na nkɛsɛ sɛ ohunu ne ho sɛ wɔyɛ very vulnerable sɛbesɛbe ɔno koraa deɛ ne ho ɛmɔbɔ sɛne apɔnkye kyerɛ sɛ ɔno apɔnkye ne mu edu ɛsene wo akokɔ ɛtɔ da bi adwene wɔ ho asɛm wɔ mi ka nyinaa no yɛafa wadwene di makyi wae mesrɛ wo adwene wɔ ho onipa dasani ɛyɛ adwene ebi wɔ ho paa onua dasani ɛyɛ adwene dadi lumba ne nwum bi ɛna nɔpa yi na me ni agya kwa me di ho nkɔmɔ ni ahwɛ na dampan ni ahwɛ ni deɛ ni ahwɛ o ɔdamani bɛwa me ahwɛ na dampan unduru baabi a panyini aduru no hwɛ sɛ wo sere no maame wei deɛ wɔwo yɛ hwɛ sɛ ne watete a wayɛ wonya nuru hɔ enti nsere no obi a wo die ne hwɛ ne ba kwatia akwadaa tie akwadaa yɛ nimu ɛtan wo bi me nua ba wona wo siri wo bi ba sɛ wa akwatia yi yere ho akokɔ ehunu ne ho saa o wa ehunu ne ho saa afei mpofiri mu ɛne ehunu sɛ aboa ɔkɔdeɛ astati disende o sane firi wiem hɔ ɔno nso so o sane saa na wahunu deɛ n'ani abɔ ne so ya wo ba bɛfa na ɔka na tabu ni na tabu ne twom na wayɛ na no twea no ɔba te sɛ America fo bi tu bomba no ɔba wo so enti wɔba no ɔbɔ pau no akura wo saa na ɔde bɛyɛ akokɔ enti pau no akura akokɔ ɔde akokɔ furu wiem no na akokɔ tiam ye apɔnkye me nyɔnko brɛboɔ wada ma wo nso me mu wada ma wo nyeme enti wo hwa ma aboa kɔdeɛ de makɔ ɛnɛyi asɛm ma yɛnti so wɔ nyɔnko me sɛ me kasa yɛ di akyire asɛm nto nti wo so wɔ nyɔnko hwɛ me de bra me phone so ada asɛm bɛto no na bɛhu sɛ di a wa store wɔ numbers phone so nyinaa no ɛyɛ numbers ɛnyɛ contacts ada asɛm bɛto no ɛhɔ na bɛhunu sɛ nipa media makomam me friend sɛ wɔyɛ me nyɔnko no sɛ wɔyɛ me tamfo in disguise ɛnɛyi asɛm nto wunti ɔne wo sere ɔne wo kɔ ɔne wo ba ye bɛma we dia wɔdɔme yarehwɛ ɔba yarehwɛ na wo yarehwɛ a ɛna abɛhu sɛ bɛma no dɔ wampa ɔba we dia ye me ne na o ɔba yi nsi me fam ɔba yi dɔ me papa kwabrane mo adwuma nsɛe hwɛ ma usi kasɛm nsɛe hwɛ ɛhɔ na abɛhu sɛ wo yere no deɛ wo se yɛ wo yere no deɛ wo se wɔdɔ wo no sɛ wɔdɔ wo anaa sɛ wɔnnɔ ɛhɔ na abɛhu enti wei asɛm baayɛ a akokɔ ɛna ɔkɔdeɛ kura ne mu a wɔde ne kɔ soro nkakra yi apɔnkye gyina fam na apɔnkye sere twetwetwetwetwetwetwetwe anuanom awerɛhoɔ apɔnkye sere twetwetwetwetwetwetwe na ɛhɔ no na onipa dasani bi aduru hɔ ɛna wɔbɔ apɔnkye abati aboapɔ wɔse yie wɔse ɛnɛdeɛ nti na wosiri wɔse wɔnhwɛ akokɔ na ɔkɔdeɛ de ne kɔ yi o ɔse na wo a wugina ha yi ura fi sɛ maayanka ɛni wiem ɛwɔ asase yi aso ɔmo yɛ adwuma wɔ maayanka butchers no ɛnyɛ wiem no ɔmo de ɔmo bɛfiri o ɛyɛ asase yi aso enti ɛnɛ apɔnkye a wo sere wo nyɔnko akokɔ sɛ asɛm ato no akokɔ awie ne laasia na ɔde kɔ yi wa wo sere no ura fi sɛ wɔne a ɛba bɛso mu de se kan ato minimu apɔnkye ne atwa wo mene hye no ɔmo de ɛnyɛ wiem ɛna ɔmo bɛfiri aba o ɛyɛ asase yi aso ɔbɛfiri wawra enti ɛnɛ wa asɛm ato wo de hye wo na aseɛ sɛ wɔyɛ wo nyɔnko wo na aseɛ sɛ ɔyɛ wo kunu oyiri bi wabusuani wo nua bi nanso wogyina nkyɛn adwea nyame na atua wo ka wura fi nso enipa o nso enipa de ato no no ebi betumi ato wo nso onua dasani ma wo nyɔnko da ɛnyɛ wo da ti asɛm na wo ti asɛm
panini pa asɛm na wodi panini pa no asɛm ni a onua ɛboa wo ɛna wie Krobea masɛm nie ɔbɔ Krobea no asɛm Monica sa da asie bro ye na nyame ase na ye nkyia ye tiefuo nyina good akra wasɛm a woka ye gina atenapo ye mienu na me dibia kan de no ho baako sɛ pani etufu a ɛyɛ tie free sɛ pani ade a wo gina hɔ a wo hu no wote hɔ mpo a wo hunu watra hɔ bi pani ne hwe kura no wo abakyɛ oba ya kyɛ obagyawo ndi wo hu ba bia otiaye na wo hwe ase ba bia otiaye ne pa no ndi sɛ wo ka asɛm akyerɛ wo a ɛyɛ tie ne yie na fa kwa asopam akokɔ antie nea abrechire enana ebeka aye no asɛm no no nene awie ne sɛ saa bre yi obɔ okɔde enan ano a wode no kɔwie mu a ɔno ano yɔnko brɛbɔ apɔnkye ɛsere no saa ne tie sɛ ne emrantie emabaawa emabu na omaba no sɛ pani bi hia wɔ no na wotu wɔ mfo na wɔ ka ne ebesi a akyerɛ wɔ mo sɛ de ɔmo yɛ no ɔmo anya ya sɛ ne besi a na wɔ mo sere no ɔm so wo de oyɛ kolo wɔn de ne pens watwam wɔn de ɔkeka tete hɔ ɛsɛ saa bre no nyɛ nnɛ ɔmo timi ka akra akwa sɛ tete hɔ na yɛ abagimbre ɛnɛ de ne yɛ nyansasɛm akrakye yi a wo ne nam hweyie o nyame hwe no no ojai kwan a obefa so obekɔ aba no na akyerɛ sɛ onim nyansa kyɛ wonana ɛne ɔmaame nyame boa na twomde a afa ne ekobusa na bɛma ne ka sɛ nye wɔno a na ɔgye akyinye wura fi sɛ ɔmaame no papa ebisa wo sɛ odi no so nyame hwe no no na akɔnye me na so ɔno so ɔsɛ nyane hwe no wa afa de ewusu enti sɛ pandimu ka asɛm kyerɛ mu a ɛyɛ a yentie na yɛmfa na sopam fi sɛ pani de pani akra ensuo abro enkyene no na enkuto eti baabi na wo sere twetwetwetwetwetwe na ni agye enkyene na ensuo bu nkyene ma nkyene na na etene nsuo na enkuto si baabi na wo sere twetwetwetwe na ni wura so awie bebo ama ono so anane ebi na ya apɔnkye ene okɔde yi okɔde abɛkye akokɔde ne kɔ ama apɔnkye ani agye esere wei na ye kai apɔnkye so sɛ wura fi sɛ enche bia na buchafo na duru ha na mayankafo na duru ha wonso wo kon bɛkɔ na honom na abehunu nti nesa akokɔ na wie mu a okura de akokɔ de anya bia wa bɔ mframa na de kɔ ɛsoro wo de asase so ya na obenya wakatua ene na ato nua ɔkyena betimi ato nti mensere obi a sabre wo wa hohiahia mu akora wei na mede ka de no ho medase eburo awiai Joe Ranks ose boss I salute you and awiai Ranks Dr. Ampem mehu ose na ya Krobea Asante I salute you say Dr. Ampem nyankopon hirawo and awiai mehu say onso aba ahomane so live be time GH mehu say onso aba ose na ya Krobea Asante yi ene ye hwew etiew ewo nanapa ewo isi regye and awiai nyankopon hirawo pa wate onya okese na ontutu one wabedwafoɔ nyinaa nso ano asɛm emfansi innocent kwadwo ene osenana enawie yi Kwame Apia wasɛm a wakan I'm going to my best friend Kwame Apia ewo mayanka mate ko nyonko ne ho why na yehunu sene eno nso te asonaba eno say yes the finest ever presenter nana piao ena wiei yenso ye wahoma ne so a yetiu abena kwini eno say ena wiei nana real talk asempa no aka no na nyankopon ene yemboafo ena wiei chacha baby osi good Krobea wasɛm a waka no ejetuato nyankopon hu ye mmɔbɔ no mfa ye mbɔ ne nkyɛyen Isa Asana eno say God bless you Krobea Asante ene wasɛm a wode ato dwai ejetuato eno abi na prophet Ruben prophet want to say o say wonderful message ena Krobea na wie wode aba no nyankopon nye okese wate agudie bapa Edna ba humane so no say good afternoon nana ya Krobea Asante wadaroma awie yediwachi yanu nyina na eyo yanu nyina nso ena ete ha awie nyankopon hirawo asoma ba no say Krobea ma ha o wadaroma a nice meeting you because mete won ka wo media ni mu ache
ene mahunu wanimu yi nana mani agye buru nyankopon nya okese wate na wontutu anamon so mfansi adwoa papa bi ene o se akure ma feel a long time na me show live e wa adwoa papa bi collections ene ma adwoa aboshen na yas ono nso aba de mu abiebiem ya adwumadie no sabre ya ye kasai eno nso etwagu ewo ho ohene wa beauty mi amedofo eno o se akrakra bie my dear k ohene wa ani o agric abura asofo ye nso ya ba de mu ha ye sere nyankopon ni nhira na ho bambo ene ni nyinkyere se enkan na entutu onu wa bedwafo mu nyina nso mo anamo emfa ensie aida pokria eno o se good afternoon na good afternoon dear na oho te say aida nyankopon enye yi nyina akese na untutu yanamo nsie and Percy akra ye Percy oho te say mi amede hye baako sese woda so won santwe dwuma mu ana wafrim Percy ya ma mi hunu ate na anum ka kire o say ya afreme ya afreme ni eni nkomo ate ya afreme na wi adofo ye won komobo enra Asem Beba Dabi ema asemu a eba yanim no na eye awuraba bi a maami afua eni ni din ono na oba yanim ewa afidie yi so na enra ye ne awura yi bo nkomo kakra kire so ma ye dinkan hunu se oye mfantini abaya ya mfantimam enu ofri enra na ansa ne ebedi maami afua nkomo yi na Asem Beba Dabi a asantini papa e ka kire ne baba ya se o ma ne ho kwan e ma ne nkonkofa mfantini aba ma bia onne twempena so wo ware no na muntie papa ni bewui e ma awura no toko so ene mfantini abrante ne ko ware e ma mpena twini mu no onomo aware ani mu no onomo wo baako no omo wo baako wie ya na awura ni ntumi ntina ni kunu fie okọ ni kunu fie ana yare abodo no asan aba ne na fie awura ikura asa ye nurse ni ewo kokofu general hospital ewo asantime ya mu enti didim abaye ikoni kunu ho na yare aba no aba ne maame ho na yare ekọ okoni kunu ho na yare aba no aba ne maame ho na yare ekọ enti na akoda ni nsempi awura na ye very depressed wedding ki attempt first wife mekume ho wantumi anye ye kye no second wife mekume ho antumi anye ye dan no opesu okune ho wo mu no ne maame oba ne nkyɛn no kosesa emuniomo obetumi ade ne ho bɔni nyina toto puno ni mu kwasi adaya o abaye wadware ne ba wo ya na nopa ne home nioma eseso ye ogusu a wo ya afi maame hwehwe ne baba ya wo no afedi ye nkonko hwe sa dan mu nkotempoma mu a won na asen ne ho ahoma abaye osen hwi tinebi esusu se papa ti ase ka ase nko ware mfantini bema enu akọ ware mfantini bema hwede afedi akọ akutwa so enti ama ya to sa asemi ede ma awurai enu ono nso kire se hwe wono kura bra na osa no ya aketesia no ababa wapa no ne nananom tu ne fo se asantini abrante de emfa bida emfa santini ma wodi ne nana ba ko akikura ko Africos ho asantini aba ma bi huntini atuni punum de ne hyedem wo be fa mfantini papa se na papa ne wo eyere wa anka nkire no e na papa yi todwe ne be wu mienu enti obehu se fantini papa wo yere na me aba ya afi na me bu na wo me nso me pe me nko ami kunu na ama ne saa no na se su odwane ti odwane ba asantime mu e na osan ba be hia asantini bema na de asantini bema nso na ba be fem no na chese abe confirm die ntia na ne nananom se e ma ne mfa asantini bema no enra meka wa afidie yi so se ye wo ebinum wo ho a abusua bi mu o ka se abusua ba ku nkomu a ne nananom tunefo intimide ya futuo se su ene ban binti
obi begyina so aka sɛ emfa santini be ma emfa santini ba emfa fantini be ma emfa fantini ba emfa igweni be ma emfa igweni ba emfa sremni be ma emfa sremni ba emfa nkrani be ma emfa nkrani ba ene de toatoa so saa sisa sa suban no free sa suban ne ho na inter tribal marriages aware a ye ware akọ abusua hoduo mu no enkoso say mo kan ye manya abusua dodo say me aya hodo a mewura na makọ mu no manya say me na mbe say ten die so say makọ mfante makọ voters makọ ene makọ bono esiremu nso de emu ni makọ frafra makọ dagoma de menkoi okay ene mekọ dagoma kusasi nso de makọ obo na wonka aka me bi wa na duru ho a ubedi manim odi nkan memo odi nkan akoda ho ukotia mamre ni nyina awia na afi wa bedi anim ni nyina ayekọ enti nka no na efe wei santini o ware nkran ni nkran so menkoi nkran de menkoi ena achim sei nso menkoi okay minsi achim ni bia nso bada enu ntia obo wunnim achim ni baabia wo baabia krobo so nkoi na krobo wunni krobo ni baabia nso wo baabia me pese nka medi nkan krobo fo de bi wotafo prekotafo ahimbro num oh na ahimbobo anu hayade ebi ni ha tafo na mnim se bi wo tafo de okwa krobo na achimfo nso bi we he achim de agise ye kwa achim man aha meka kumase ya achimfo ni ha baabia menya hu wo do ho asisi ono mbre mu achimfo ma mu na mu ho adi mu mie humo na ye humo ono mbre mu fo na wo do ho asie mbre mu ne da na ye ni nti okay enti ene efua wa ha na bema no a awura ide no ba ha no bema ne nso aba efua bokunu ni din ye fra ne sai Kofiadu obo akra Kofiadu wa ha prosecute no Isaac ka ho Isaac Kofiadu yes Isaac adu Isaac ne body ana Kofi na free ho se register so no ya ye nta amfa credit ma so me nko amidi na register so ye de credit ba Kofi ni free ho ana Isaac aba Isaac so ni ho de ana je se Kofi naba enti Isaac adu aka Kofiadu owo mpasa so sa na eja kodie Kofiadu eja ko nso de Kofiadu se din wo ya anya ye betimi aka eja ko enka no eja ko tire baabi se din no se se eja ko ti ade bu se ni din pa eja ko tire baabi na se adu eja ko ame nso de adu so one day Kofi na ame so nti se we dey Kofiadu adu wom ono nso adu wom okay na say edu fo so ho ba asemo na say edu bi eno na eje edu doto mu frɛ yen so be kan case do no nso di edu sa we kai edu bi sa prosecute yo tiefo say mo be kai a ena na wutie nso so a ye wa hanom na awura bi eba e o yemfantini afua na efrɛ no na ne mfantini de mintimi nka fi se no a wo ma yemfanti ya na de papa se eyebribi mi wonu kromu a me ne me kura me ma me free mu na me sua enti owura bi e de kania e be sere me so be wa me o kire se wo mu kromu no amamre no kania etimi e no mu de siesiwa ampa papa no ye pani se wo be wa no na wa hwe no ebre duru ye no woni ne twetwe mpena ma eba edi nkan eba mu ebre pa no ba mu no a kire yi no obehu se se papa no de ade asie no papa no e wo yere enti ekoba ne sa na o se akwada mentime ne me ma me ntwen e manso fi se wo kire se na papa na nyini ne sa enti no odwane efiri ho no mo ko nkran ko hye baabi papa yi edi na chika krakakra asa ko nkran ho se abusuafo ne se wa mefa na ma wo mo ne dede wo mo gina firi ne ho o si wo koduru fie no e na abusuafo ne so wo mo oboa ye nka hwe ase onya koduru awie no san dede no ana penyan no san anyam ni ne to so mienu
ɛno nso so wie yɛ no ne hwɛ no ne nkɔ yie ɛno wasi kai krodo so ayɛ ntena baako faako nyɛ ndu aseɛ me kɔnkra na abɛkye me a mɛkɔ kumase ɛno ɔma ne kaa sika so na tu kumase twintwan to ɔbaayɛ no na agya ɔtontɔn pan no kakrakra ɛwɔ ahensan ɛno kora wasi papa ne tin no ɛsan ba ha na ɛno deɛ saa bere de ne nani afi to ka so wɔnkɔ ampani ampa wankɔ wɔne na mu a na osia wura bi a yɛfrɛ no Kofiedu ɛna Kofiedu di wɔpɛ asɛm tu ne trimu wɔne ne keka ya ɛna osiyo mate ɛna agya ɔmo de ɔdɔbɔ ɔdɔmu ɛna ɔmo nte bi papi no apanyan na awura na san anyem ɛwa na awura ne sida bi me ba sɛ me bedi pa ma sɛ me bɛwo ntimɛsɛ no ɛna ɔsi Kofiedu si dabi me ma won sɛ nyinsɛn da ɔsi ne hanom ayɛ wei ho bɛkyere yɛ ɛwa na Kofidi adwen bi ba sɛ ne saa ne te dia yɛ nkomi krom makura ase amana nsɛ nyinsɛn no yɛnkɔ na hɔ de anya bia no yɛbɛnya aduane adi ɛna awura isi agya otie no ɛna odi n'akyi ɛna ɔne ne kɔɛ ɔmkɔduru anokwa na emu nya mmerɛ koraa na ano ɔden ɛwɔ hɔ nti ɔmkɔgye wɔn maame ɛyɛ bɛrima no maame nua baako asase ɛhyɛ ase edua koko ɛma anyame adom koko no hyɛ ase sɛ ɛso no a ɛna maame ne ba ayɛ sɛ na ɔmo de ɔmo nim sɛ yɛ bɛrima ne maame dea sɛ ne yɛ maame ne nua dea okay nti akyire ɔba ayɛ no ɔse koko no ɔgye atɔn adan ɔse ne ba yare nti ɔde kɔhwɛ ne ba no ɛna afu ase ɔka kyerɛ Kofi Ezeki sɛ Kofi adu sɛ Kofi si etia brade ehu pa na saa brei a ɛbɛso am yɛnya bi adie ɔbɛgye atɔn ma nipa foforo de a ɛne yɛnya yi enti saa na tie de a wode kɔne ni ano na yɛntɔ bɛ ma sini bɛnya sika wai wɔso wode kɔne ni nkodi ano ɔso wɔka saa ne nyina na wato susu kakra ɛda hɔ akɔbɔde pa ato susu ato hɔ enti wɔse ɛba saa no apɛ ɛna Kofiedu ni wɔn kɔkeka ya ne tie wɔtwa mu no ɛna wɔn timi tɔɔyɛ ne gye sɛ deɛ ɔmanya koko futam baako a ɛno deɛ abɛyɛ wɔn dia ɛwɔ mu a na baako a ne tɔ so mienu so ɛno so wɔn kɔɔyɛ na wɔn kɔyɛɛyɛ ɛno so saa ne abusua deɛ saa ɛno so saa ɛna wɔn kɔyɛɛyɛ afei na nneɛma ɛsesa kakra saa brɛ no so na Kofi so atimi atwa atum ama hɔ nso wɔn aho bɛyɛ sɛ mienu ɛna wɔkɔfa ne ba baako na no wɔwɔ mfanti no ɔde abɛka mienu asɛ ba wɔso wɔba no wɔde baako bae deɛ no wɔwa na half year ande wɔde ne bae nti wɔn de already Asante ɛna ɔkɔfa wei no bɛka no hɔ ɛna ɔne owura yi nso ɛwoyɛ ɔsɛ wɔ mu ana ɔmo timi tɔ prɔto hɔ ɛna ɔmo si dan ɛnampɔn emienu edi si soɔ nti yɛmprɛ nkwadaa ne nyinyini no ɛna krakye ne de adwen ba sɛ daabi yɛma nkwadaa ne nkɔtena kurom na ɔmo kɔkɔ school ampa ɔbɛhan dan ɛma ɔmo bɛtena mu wɔ kurom a ɔmo bɛkɔ school ɔsɛ na ɔmo te bɛn sofo lai ne nyɔnko efie a na Kofi ne tim ɛna ɔma wɔnom da bɛtena mu nti no ama ne dan baako ɛhɔ na ɔmo nyemyɛ no ɛna ɔmo kɔɛ na ɔsan bɛtena hɔ nti na ɔbaa no so na nyemrɛ nti ɔhɛ aseɛ sɛ ɔbɛtontɔn nsuo ne ade a ɛde asɔpɔto na wɔso wɔba no na krakye no Kofi etwa abɔdeɛ bɛɛ sɛ ensia ɛna ɔde maa wɔn nti ɔmo baa no ɔmo tete bɔdeɛ no a na wɔno asoa bi na nkwadaa no so asoa bi na ɔmo de kɔ akyima nti deɛ ɔmo bɛtɔn no deɛ bɛba no na ɔmo de bi adidi nti ɔhɔ a na Kofi ɛde aduane aba eduru baabi no Kofi ba koraa no a ɛgye sɛ wɔno na ma no ne kaa sika ɔba no wɔkɔ na sɛ afu a ma no kaa sika na nyɛ yi ada bi ɔso wakɔtɔn nneɛma waba ɔkae ne sika no na ɔhunu sɛ 20 series afiri so nka ne deɛ no ɛnɛ deɛ no ɛna wɔpae ya na ɔhunu sɛ bɛrima no na afa kɔ saa da no wɔbɛkɔ na wɔfa ne bag wɔbɛkɔ ɛna ɔsɛ a ma miska ɛna ɔsɛ mi nibi ma miska ɔsɛ mi nibi ɔsɛ wɔkasa ne dam bom Kofi si so wabɔ no ama afua na ni so ati ne gya wɔsɛ bɛɛ sɛ 10 minutes no ntimi pagya ne ti na ni so abire no Kofi tam ne bag sɛ Kofi wɔ sika dada ɛna ɔbɛbo no kwa Kofi tam ne bag wɔkɔ na wɔsɛ wɔne na mu na afei driverfoɔ no a wɔn wɔ sofo line no tonton nneɛma wɔ nti no wɔn ayɛ free nti no na baako kɔ si ne fie na Kofi hunu ya wɔsie ne mpana no ne kaa nso koraa wo Kofi wafo bi da nya kɔ si fie fe dia wɔsɛ me mpana no ɛne ano nso so ho ntɔkwa kikiri afei
obi a wono ba age se wona ma Kofi sika no ewi ase no wote ne hu se Kofi afampena awo ne kurom ho enye sika ma no ndi awura ne se wo hwese nye na esi koso na no odin ana wo se da bi ontimi nware cause de otata ndodo wotimi ko ne kurom ho no akobo ne charge se mo ba na ebo adwaman ense bebre ana wo se tena ba bi ma me ntram ba bi awade no gui na se Kofi bra me ne wa bre no fa me che fa ma me a wo se me ni hwe edemaw o ma tokumase asase a o mo asie aduru be lento ene wo ka che ne se ene nka te se da bia ye han dan kama me koye dan na me ntilam Kofi so de opasi wo wo so hwesi akodo koko bra ma bre me mfifiri a me sam na sa aware agui na me che fa ma me na so mfa ma me de a ene o take Asem Beba Dabi monyemie na munka bi mfa ma me ama nra yedi hu nkomo ye ne se Kofi so obeba nti Kofi ni ye twan no a ene Kofi so dia akra na se ne Asem ni nyina tofu abomu no eno no meda se na ababa wei ene owura yi asetenam according to oba no krachi ku pratro ono na ekobre wo ho kotena wo ho ja ne nioma ho bosome ene akire menkohwew afedi ewuwie ya odi akofa ba foforo eno ne de ehye awura bayi a oka se dabi awade we ontumi entinamu bio awura wasemo a wode ba ha no eno no opanyini abodi tofu ano bra wanim na kasa gum Pachai se ya wuti hwe die pa ne yaw se Kofi nie Pachai ayi ono a die pa ne yaw enti e ma wudi Kofi ba ye no ka no ono nsu ntibi se die hia bie wa no die hia mpa ne se kumase proton edan ifie na yisin won no krom no eye 4 ye kanka ye 5 because you see say container ba ko ano hol kakraka na dampo mienu ne jade na toilet nti me fansa be 5 ana kumase dia no so ye no soso no yaji proton to ho no ono no ko no klase ana me so me nan kura no wa ha nti obi ka kira me se kumase proton da woje to ho na se wa anya hwe wo so a yaji yasanfa nti ama me nan kura no yaje aprepele ye tonusuo be na awotwe na ye de kama papai se onje number omotwa blog ngu kwai proton so me sisi ehu sika hina de utwa blog na obaji nsuo sika hina me sisi ni hina na lock se me koye no ma mfa sa sika na anhye ono ne nsem awonye mienu aye wodem me de ma man bia ote bia ahia na me de sa sika no ekohye ne nsem sa gi sikai na fama mukunu na onko pe obi na ntwa blog onto cement na mpe bi na ntwa blog ngu plot no so ahwe sika hina medinkan eye ne interview bisibisa no se ahwe ta ahwe sen na obotumi atwa blog sei cement dodo sen na obotumi atwa blog sei na obotumi apaja da na akose mebisa ni hina me ye ni hina ni te bibisa no na akeka cement dodo sei ne eboso me de cement sika ama no ahwe sika nsuo sika de obotwa sika ni hina me de ma no ma mfa nhye no ane se me de hye me de koma obi na nipa kro no eye adanse ni na me de nipa kro ne de kama sa nipa no da so wo ho kocho wo ho ana ode kama no ana ode basati adwuma no enti o start adwuma no mesi ne obaaye no one no nkola baaye no wo mu fie okulase ho na wo mu ba kumase ha wo mu na mo ye okulase de no nti wo mu fie okulase ho na wo mu ba kumase ha na wo ba ye weyi nsoso wo mu ba wo mu didie nsuo wo mu ba ye adwuma ni hina bibia ni hina me ana mefa enti die enti no aba ha kanoma ni ya me ma ba ha ne se sisi ye jai okulase ho nya me krom minti ho bi me firi ho kokowo yije ya woro ne sa na me ka kira se kokowo fie na wo class wo ho nya me krom ti me firi ho but eda na kumase dia na wo ha na yensi nwi no kra no sisi me no kra ne hina abedi ha ya ha edan ntanka onfo wei no kra ma me na me nkopɛ bosia na me nto so na nkra ne nye bebi ntina o se oni me ne hwe che amfa ma amma me hwe na me mfa nkɔwale enti die hia wo ne se hia mia ne se kumase dia na aka nwurom na onfa ma me na me nkopɛ bosia se nkra ne hina yinyini obi ha eda na me nkopɛ bosia na me nge na nkra ne nye bebi ankɔtena
because adan wa kan wuro mfem wotwini obeya nka waye emi bi mkra mete say so oton ono ana danfo bi na ka cham so woton. Okay, enti say ya memfa ne se Kofi aka say mene wo manan enti mede dan no ma wo kopebosea na ye na sebeya enkwada ne benya baabi atena uwia Kofi wo chefa wo sa dan ni mu ana se wo kopebosea no na utumi ye edan ni wie na enkwada no hono dan na wom sen aya 5 Kumase hade no na enkwada no nya baabi tena sa dankura num no a ewo Kumase ya no ya baabi aduru wantumi anto aso ama kawure mu no sa wo pebosea de complete a Kofi wo chefa wo ma na plot da ho opia no so fa plot no opia plot da ho ono so mfa plot no. Okay, enti baabi a wasi aduru yi enye onu ne siduru baabi a waduru yi dabi sabe mi sekara me de man no blogger de twaye no de adwuru baabi a de adwuru no enti akaskasa be yentem no na dan na aka me pese mi hu se asase no ono ne toy ye nyina na yekotoye mu nyina na mo toy nisie no eye wonko awu sika ene ye de to cement ene ye de twa blocks ene ye de to anwea ena mesinfo ebeye ye o madidi sika nom ne ade nyina eye wonko awu sika ene ye de aye ni nyina beduru saabri ene ye senke ye odia fai de make en wati ase asase ne to no eye mu nyina na mokotoye hwan sika de dɔɔso wom ye kokos kare ye de kotoye kokos kana mde kotoye ɛna nisi a ye pagya duru hɔ de ni nyina ye wa nti yɛmfa ne sɛ koko a wa ma wo akura asifi a wa ma wo ɛne wo bra a wokɔbra ye ho nyina no ayɛ kwa nti aba be hye we mu di anka we abɛyɛ wo de a nti fai ana okay Kofi adu akwa aba Eja na Krobea. Oho te say. Nyame adom papani. Okay. Maami a wote onchen Kofi wunim no. Pa chan. Wunim no kwa be so. Na Krobea me da se. So mo konya se me nkasa kakra. Na wo take ye radio station bi a. Shase tie 2000 na ha se tie wo take. That time nante hin adejaten. Mo pens me tie wo take. Ti me fo take ni agro kra. Ti me fide da wo take. Na mo se o tek yesua de yesaso ekira de eno krepa ye ba kufuto ma ye kra ti se wo ye sebe nyansani a uti akoreka simu a wo ma futu a eto aso nti me fa o tek ni agro me da se year 2000 na me shi obey wo satem Yaw Asante na hona umu station hona mu ye kecha ofu mu station ko Yaw Asante ho hona me shi ano ne pesa tunanim ninya senta se yadwuma ye tran efrobem eye me ba obeta ze sie ona e panyin ne wo nti ekokrasi se do diga kan no a ko we bo mamu na wo ho na me hwa asere na ekonese nkoyie na me se mami man kraim na Kumase na mfo nko school because oba panyin adem boy first oba panyin no ko fom free fan de be no panyin be ma no wo mfie du oba no wo mfie nwotwe fe no no efua ba ko akosi ake odne to no idi pa de efua samankwam na wantimi anka efua samankwam idi pa ya de to no nti me yese umre Kumase obeso won penda that time ba wo panyin wo minister akon wo abu akwa eco school ma omu boss be se abu akwa early school no sakra no ya de nti me ma me hwa akwa no yi ni sa de ya ne omu kan umre Kumase bi na penfo me no mu gina Jesus too me nti won brofo da ene ne ba panyin ni mi no nti umre Kumase me kan won fradu mame na me no be ko e des wo kwa de ya tra akurase mfie duni that na 2014 ye ko 2003 ni ko akurase 2014 me no umre Kumase ti me ye no won ne so me mu sam na na e ba Kumase be ba efie ye ma se wo pe do obu akwa na enumra ka no e se ko school o prempa ma wo mu si prempa ye ma nti e ko adoato domanu full glory school bi wo e de ko sojela ho no full glory Chelva hotel chiri ho ne yete
nti hɔ na mekɔmnya school kwa ma nkra no mmienu nti master no yɛ nkra no ne man panim fo no mmienu interview no sɛ Jesus2 no ɔmo ntimi enqualify mokɔ P6 na ma me bu afu na me so da bi mo cause nkra da akye ne bɛbɔ nti mo nkɔ ye kan ne ntase yɛ adwuma na nkra hɛ ase ku so me de me sɛ agya ɔkɔ akura ase agya na Krobea me come in some ni pra me prayer sɛ me de body ba Kumasi efiara bi a 30 adwada 40 na nkra ide etonton sa kakra ode ba he body dro eba so om titinton eduru ahodo osai 30 efiara ba 30 adwada ba 40 na otwu bi eba mpiri no sesia na 30 mina me soa body no de ba kura fakai tobo edu mi ka bablo da he se mi twanto da edro ma ko 30 enye ses na no bisa ses na nkransia menu ka ho menu ka ho enipa nwotwe na edo nsia ne be den okay ntie ba ko ebi a week no me de ba efiada e de ba dwoada sa week mi no bi a 70 ko menu ye focus ye kokoko no mu no na moa ntie ko ya se bedo forest nti forest efuo no ene mu de nya ska e de ko gi pot o class o di sidan no ye sidan ni wie no na me sadia mo Kumasi nti Kumasi ji kra no na still forest that was so forest mu bi ani de ko gi sase wo kofodua e ko gi full plot 90 million ana me man 50 million seka ni that time say bosumi ensianim ho me say bosumi dunu metumen kan na kam de abre ohene no e fe astor o kofodua sisia metumen kan de abre no nti na wo ba say that obrem 14 million adwuma na wo ye na ska no bi no man kan mu adwo fumu ntem na de adwuma no bi ana ye say de menye ska no en fan start na hwe no mo jefiense na ye ba na man say asase no onua ba ko akotwa half aton 70 million into some pedia that ma ko fa anwia ene aboa beguso ti me pedia mo se twa blog 1002 eguso kan ti me pedia me mfa half no me peso dia me mfa me na ho na me mfa mo fis kama me won to fis kama so na ma nwe eguso me blog eguso na me sa ko he me fa de sa anti half plot no papa no e me fa ye that to say no won ton half plot be a o de nyasa kwan se ka me pedia nanka ashim me yes no Messi for by Edmund ya. The Edmund was obra adwuma se den sinabro sai. 102.9 FM. Absesere me se ne sadia e ka wo mu cause e kura ya no so ton kura no kubse ne 90 million. Yes ka na so we besi. Nti mo mu jai sa financial etu no e jai sa koi se ayo abusade ni sie na ejinti no. This is abo e hu wi. Nti ma ne kai. Ti ne kai sha dampon mienu. Se ka e sinu ansa. No was there be sinabro sai. Na mu jato ho nti no achi ana we sesade a yen botonsuo nti no me pe container mawo me ko high container e ko container bu to fly o to ja for anu ho no that mu nyem bu ho no why na ko han ye me am ko high container 20 million why sika na ye de han ye me sika 20 million 2 years ama madafu bi repeller o ye fun TV wo sa enim wo so jala o mu gate ne ko adumani no o mu da hala ko adumani no gate ta gate no mo ano uta na gba bia TV ho no tesi obo no say bla ma me ya ko jana content de wonye hwini ma me de ne obi age 20 million na wi no e pipa mayen se onima kakra obo ye firi ho ma me de ne echina sa ma be babusu mi na apan fa ko ma me fa content mayen na balance sadia mo am kata munye bi internet scan jayadin na me nya okunu number na me fa okunu se enya hwe nti anche okunu scan ba na ko ye content bi madafuru si wo ho no mo ile ho no ko tato when 12 million container no ya nchem si 3 ana no ye 2 nse wo ye container ma 12 million dia ye pete ko si ho ana edi anu ko pe uma bi wo adoato ho e fe no ele mama odi enu course pempe school ho e ko master no na master no die 3 million miam sika no de tuai de continue ko si ho e hu ai cement ni be na mia bibia ko fa nipa no ye mesi ni no e fre class be boss
ko ton chance di nua free class be boss nyina wa na odi nua free akuraase be ball container ne so be ni me dance ni wa na o ma Messi ni free akuraase be twaye be timu ye be timu ase no eye ase no Valanda nyina kama e di nua go so boss kama to aso so ana wutom niema wutom kakra na me se body iba menka bi menka kra ba so fly ban to beton a menka ba kuma bag nsia bae yanto okra o ban to medwom ho body ba ne to na me yesin tade a menka na mienu ebra eyi so fly be sisi se beto a ampado ba ya na ehia fo no ho no eto na azi kofi fadaka ne bra no beto eni ampado be du me sade me bag na no be du ho pe wo hye no 1 million 500 na san entunum no ana yesade amikra me mra ne nyina metra ha ne nya adwuma emekuma se o emetra ne nya adwuma na me no kakra me frɛ kwase ba tuko me tuko fa nsuo patasi cool office bitimi taxi ko fa cool makwa 100 150 na be good stone momo kwan ne kofa me akasa ko fa cool fa taxi ko fa cool office ho ko na onu ho me ko office ko fa nsuo ne ba me good stone mo makwa 100 be 150 kan compre no na ma bi so wo enche wa wo jinsu no tombi ma me ne kia kwa na ya man bi do be no fe baba no is kama no to bi abrew because ba me ko fa drink ni nsuo na be gum me kwa na ja ma me lo fika kradam de ko because say no ma mu 9 ma fast me do pa nya gro nti no achi film dia me dia pompos e wo me so wa ha see you so tinko to madam bi anim o you so dia obetutu kama afede wo ye kokko ubusa mpa obeka kire ami ye kokko se gon ma mi adai obenya sika no wa be ye pompos wo so me so enti afede me kasme wo dintie me dintie na se ye connect na mame hwe bi yo de kuma sia no esi okko dwon so fela ekuo bi wo hokko dwon ani ye kwa ye fro ye kwa yie ye kwa ye from say say kwa kwa de me mpakrati be ya twon film na so ampo kra wa kan boss o mu kra ye bi obi akwa ye bi kama ho abasim ti be kra wajai enti una na wi wo mfanti ama ha kai spenta mienu ama asorofo so apostle kra ye ko aso de for ba ko kan ho me de ko me ko fen paf me kra ase na so fa okuofo bi kakra de kan ho ye ne de ko eyi spenta mienu no ko ye aduane me man from tini fie no no ankasa ne ba ne ko ye aduane 20 million ye de makra no ko ye aduane moni fufu ne dade momi na abo ase wa ya de ko ha hotel 4 million ko tra ho ye aduane mo unyom kra bo ase wa ya de eno chi ba ya rafi de mira ye pompos dobe no ka se opara jo ne kono me ana me madam frokase da bi o ti ado ato no ye mfiri ho na oboye ho ye nti yanko abu akwa mekru nti ni fie ne ye akwatrae na ye se sadia e kwa no wa nti afo chakene se ampaso that na kense lerofe ne 3 cd 50 pesos nti mi chake kwa na aboso kwa ne ko be na million se kwa no wampa ana wo so konya bema bia se no te poku krom efe no poku te poku krom onya se opo akosi nti me buy ekura se ba anajo ibidu anajo be 12 to 1 na tamzi man kranso dika ko be 10 koda na se yelen penifon de ya twen be 11 to 12 na ebi wa ebi ko 2 kwa afre ni apon ye ko dibo be 2 na afre boys wo wi na o me fa wona na na hwan na ba fa ho o se madam fu benya no se e pan ko sime na se no bi do beni a wa pan do be 2 okro ko si hu asaba de e fo bibinim o so bibia nim neja inya ko fuka ne ko ntia ko fuka mda masa na unire o so mili wa South Africa we through South Africa poku ne kasa a chero no South Africa we through South Africa ntino mi ni ha nsi na no afa wo nua ba se wo bo abonsi ne me da was nyam ko anko nshirawo wo na kasa a chedo beni no ntade chira me de enam so free class by di wo twin by ntade chi wo na be ma so be di full tu ko na so nyi problem
Why so obedi fufu? Okuso obedi fufu no. Driver ni no. Obesi wona dweno so obedi fufu nti. Wo ye dana okoma ne bi. E wo so falam so nye den. Se nipa de ofal namfo de. E dan de ye de. Dem hia na tokoso ah. Mami nti wase. De wo ye de hwani ye. De bibi wom. Me bobra ho cha se enokre. Aso pe. Waso pe na unya mfa ho ma no. Obo wo yere no. Me kan me tse me hweto wo frefre no anadwo ba kura no wa. No frefre no. Ana wo yere jitu mu se. Be na sene pe. Ne mo mfa no kan no. Nti be ade a wo twa so me se twa so kra. De be da change chip. Ana se friend did natem. Se wo krum pesa akoso makoya ho ade 2010 wo krum fanti media sorofo ni sofo nya wi so kai man de ko yo ho ade nti se be wo na okwa nti be ya did natem ana change chip se be ya wo nya kwa mfo bio na so chip do change no ti me frame team for kwase that time na do ekoso se me yiri se do nti wo ya the chip do mumlo ko se MTF se MTF was Dabi wo ko frame MTF for so mo mbro ko ile chip meba bi hano meba ai ade da durubrum Asem Beba Dabi no no Asem Beba Dabi no enam sa Asem Beba Dabi nti ekuna fa ne yire chi akofra MT ene senka MT for pa nka bia utumi frɛ ye sara nka omote ase pa de aga nka manfo chip wa ye be broko no enke be broko u jataba se nka be broko chip yakọ ame wo nka chip be broko no doctor de be broko no hwe me be ko broko no na say ye be da ye hwe doctor de be broko no me broko no da enka wo ne me kasa na oje hwe me fra me abroko enka ba this time me so me de enka broko no be de o enti sesei ejadu akọ frɛ MTF for se ye broko na yere chip na be ma bi ha no ho ne yaduro mo ntwere nto ma me na minni enkomo a edikan mo a mo wo afidie ne so aha ne ha nyina mo ahunu enuro bi ewo manim ewo afidie yi so obotantim on ne dikan aduro wei ye friend no Hepa Plus aduro wei ye friend Hepa Plus mo amowo media ne so no mo nhwe bi aduro yi ye friend Hepa Plus ba kunie eye miensa aduro wei mienu nie ye friend Pavi aduro wei ye friend Pavi mienu nie aduro wei ye friend no Plasmos aduro wei ye friend Plasmos miensa nie na sa miensa wei nyina no eyensuo na me de a kire wei miensa ye ekuta me ni nyina yensuo na me de a kire wei enuo ni miensa nyina yensuo sa miensa ye yensuo yi ye woni miensa nyina so topaye miensa na eyensuo no ye woni miensa ni nyina so topaye no enu nsu nie sa wo pani nsu a obenom sa wo pene topaye a obenom ene panyini pa wono no ye sa enrei ne din e de doctor Ebenezer Agyeman doc akwa bibru ya nana opanyini na ho te say nyankopa dom bibia ye boko very good enenso eye benada yes Hepa Plus Pavi Plasmos eyenura Ghana fo agiatum yes eyenura Ghana fo nsine form yes eyenura Ghana fo mfe niagro enawiei tuyenjidiem nana medasi na eneso ye ba be som kama good na meka anopai se sisi a woni a omaye first time users they say Hepa Plus no ati yeah but na onyusu bi da good sabri safo no ye on the rise every single day doctor me first time I use Hepa Plus Pavi Plasmos nana minimu a nka me bra ha su ntem nka me nom Hepa Plus Pavi Plasmos no ntem e ma no boae na sisi ya me hunu se eboa die me de ba be ye mi ankasa mi nsu na aboa onim se yare na mframem se bio sometimes no eni se o twen me kasa yare we nti
hyase na nom aduro we ni Hepa plus pavi plasmos no onso betumi de waduru na ene mepese ye bibi very simple watiefo minim se aduro de wonu watiefo de momfa ni agro da bida ne ade ba ko ayenye bida we choose your choice na memi abe wa hanum we de mamisa permission okay ba minim so de ye kwa ahwe a yenche da bida eti watiefo titiri woni anum aduro ni bida wonso a wonumu bida upe bianum yeso train die nti a upe aduro ni bianum okay wanum bida die ne ye ma na die enye bida ene ye be ne se o frase ye ni nsu a na opa wo se memepe hepa plus pabi plasmos ni nsu okay to pa ye so na wo pa nana wo se mepe hepa plus pabi ne plasmos ne to pa ye e bia wo te se na Krobea wo pese ye mixing so ma wa ka de opa ne enya ma wo yenye bida e wo take FM first in history yes yenye bida e wo take FM fi ha eti wa eno Ubenya akwenya ba no de wo pa ne ya ma o yeah so me pese Hepa plus ne yensu na pavi no ene de jataba wo dwuma ye pa wo na obetretro dipa no formula ne eti me pese Hepa plus e bia me peninsuo pavi me pene topaye na plasmos no so ye ni nsuo de wo pa na me ya ma o okay ti ene de ya me kasa ya me yehwe okay ye be somo kwa very good some Ghana mine ye be some Asante mine very good take for me tiefo na Krobea Yaw Asante tiefo monya ne sa ma me na sese ye kasai ye ne ye tiefo ene yadofo eni sankita kwen na we kura no be ma me mo ana se me mo ba cho me friends me line so wo frem si so a o mintumi mfa ho me frem nsi ho. Oh, I tell you, say, don't quarrel into my lie. Quarrel into the okay, any mebo number no. And can never near Madrid send ka number to crab bo. But the muye inti. Men fremin si me lie ne so. Nemum fremisi numbers are me boy so. Numbers no eye 0505 224944. First number. 0505 22 49 44 ana 0505 22 5578 0505 22 55 78 na mama ne modie nka mesusu ama mo se modie mo ba munyimienu nsuo na monye ba akotopa ye eno ye mema no ye futuo na me de mamo emema okay colans ni de ejina so tawe ofrefo a wudi kan wo udi de sei na aka se free him Krobea hey oba na edi kan yo ye fra sei but so the ma for sticker se free him Enkaria Krofrom de edi kan me busa we ya ansa na busa masem etoso biedo wo formula no wo pene sei kan formula da mentie wo pensuo nko a wo petopa ye nko a ana wo pensuo a ye de topa ye afra wo petopa ye nko a ansa na mema topa ye nko a ni bi no kire me die nti a me a meti adwami me ncha topa ye nko a me ensa kire me Kwacho bia kaka de ye suddenly na me toma me babo de cake nti so baba ko next week ya itakwenda kete so bia do wake okay ene esa kire me bio oba no ana otoma ne di ko school asesi a wo be ko nti a wani abedie yi se wokọ na otoma no a wo ba adanse ya be na no odi nti asesi wo se pe bie mama no yi no question o ye bema but onu mo bua no so mo ko toilet so na de jana no infection ti mi nya ni sa okay enti infections nti ebesi kwan ama akwada ni nti na wo pa ama no yi itacha ne na pomden ne na pomden okay ma first munya ne de no dobro tie capsules no me chao capsules fama oba no na emom wa kasa ma first me chao me ensa ni nyina bi wonko ayusu na wuwi a wa nso be fredi wa dance ya wate na so
Oh, they are couple now. Ami onze ni aje. Mama me fa we so wa ha na me fa nintum. Me ba cha unsu de se na aka se free hen. Hello. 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 Bro se na aka se free hen. Me ba te fa me free me ka se free check. Akua de ai. Me ba te akua vera. O ka se free hen. Me ka se free check. Akua vera enawie yi Hepa Plus Pavi Plasmos no ninsu ya na ne topa ye na wo pe. Me ba se ninsu na me pe. Die enti na me nche ninsu ka kire me na mentie. Edi ai. Die enti na ye. So when I'm ya wo ya let's a woman ma put me da the best now why I would say Hepa Plus here. This is the number. This is the Wow. Beje macha mi ensa ni nyina bi beje ate. Even that na ni diaje. Akra na ni diaje. Yeah, beje be dia chow. Hello, we need to say na aka se free hey. Good afternoon. Hey, enadia. Mama. Yeah, wada maniki abo. Wada maniki. Yeah. What do you mean na hu musa o hwe kadienti yes asa man photo Hepa Plus ka kira man for no muntie ka kira wo bodo Monique ele kwa le Krobea de weather na ye de nyame metu futo binom na fa bo ho ban le wa anyale aman for anya de wo munto binom no ma anya dai o ma anyale na weather na nye weather na nye ho ba ni wabuhia nyina to bi tu kuna duane ho to be too o man so dem omu abusuani nyina mo nchenom na mo anyale we ta sister to do betuma nyane me ensani nyina mo 3 days bi afi o mo nto bi na mo no amfa mo ho ba na obi anyale na Monique ye se ukunu bedi dia o se mento Hepa Plus mfansi ho ma no ade na mento Hepa Plus nsi ho mfa ma mekunu ka kire me wan ka so ba na anyume no bejo 3 points Mate bra bejinsu ne me ensako na wonso konom wate tiafo ojusu eburu hello we did the say na aka se free hen edi di Alex bema wudi kan a watumi abaso nie akra na ma na di ni kan ma na ni edi papa Alex elupre driver o ka se free hen asafu market Hepa Plus Pavi Plasmos no wanum bi da Alex Krobea mi anta kame numbi da ami to bi ma me ba boy a ko tu o ni ko jabe na then you be kan kene no ina ma de bia o ko tu a e wo se mi to bi ere ma no na o tle se abri bia ono no wa asma se na mo yen do ma tra na na kan be se ba oh Krobea na asma na sleep ite bua na pa mani di o school na Hepa Plus Pavi ana Plus no boam na e ba me tono continue dia no e ba from that time na e change the doctor de go change no o ye school no na na man ka kanka e ba na da so e tia mo ni dia Krobea e papa wo dia bi na atoma aba no na mencha wo no abia me talk to people na man beje me ensa ni nyina abia lupre driver why Oba ya ka me na mema alupre nya poncha o meto nyoma o be de no akọ wagadugu hello we did the say na aka se free hen Jina yo na we are on the highway wa we obi be you free so ya fra o say na aka se free hen Stephen Amuesi Oboase edro ndian bi no anom de nsuo na na atopa ye no me toma me nsuo ni bi na dance ye be na yiri di kire wunti ye ne wasan fe ya sam kiti wa wai wallahi baby o hadi ani mintuminka Matias na ho kra ha ho na Matias wate na we atadu ni bi go so ana we bi go so onu o mi atendi no ti na mo keke I think o ka tabi one country minta
ade bi ba e me say akage kam hey ene o hwe be gime nsa ni nyina bi na we die se ne wo ka wallahi nyina wo mu die eya amane mfa atadwe ni bi mfranka ho mame wate aha yensa na wankasa de wonnum bi da na na se wanzu hia bi o wonnum ana wo de kwadu ato akiri wate ase bra utek fm na boase bro de bra ade ehia de obeba bra na beje wate na emwa hello we need the sana kasa free hey Cray. Hello. Yeah. Akra we dey wa uni aketo Apuzo Ashtown. Hey, Apuzo. Na wo dia yi bi na anom, onom dia yi bi. Akra me dey show na me no mo. Entia na me nche unsuo ni bi. Show ni bi na me no na akra na ya come say. On say Apuzo me ye dwumaden no ebedu anyume na say me da na me hunam na ye me ye nti me be da bia no na me bo. Na de be che no na me da bi milika bo wia na me tokwa du su bia be 100 cities 10 cities am de akwa ade be che na mo na de na me bia peja akwa me say do na kama bra bejimi yensa ni nyina bi ko Apuzo oya me last caller wate ene manhwe ya sani amanfo frɛ no ye frɛ say na aka se free hen frɛ ma ke don fɛ kacha free na ku makia don fɛ duro no ninsuo no ana topa ye na wanom bi da ana ba jo me de manu ni ye ni nyina dia manager oh sa afa kiremedie nti a ebia me de bema obi a wani je ho no kiremimu ansa na me de ama wo de kire se na me pressure na so enti etobia me no ya no me ko check up the pressure na ba fompa ti vitato pa na so bra wonhwe beje me yensa ni nyina bi ko wate na beje we man fa we ya ma ha no hello ya France na aka se free hey hello na nampecho efremo se kwabena na ka free atunzu ahinsan o se kwabena atunzu ahinsan wo duro no de an bi no anom da nsu ana topa ye Pacho, iso na na mi number topa na ma try na once be kra me koye o mixture ni vinka me yem ka me yewu ti se de me fa no nsuo ne nko a wo fa de nsuo ne nko a wo kodi di enye next time wo didi adidi yie na wo no ho anya bibi paso akwa akogu eno na amo awo no ena wia yi me cha o me yensa ni nyina ye nsuo die nti na wo pese me ncha o sa me yensa yi oh ana ode edu no 2020 me na wanya na baby ko na e kan fo edu no ma na mi gari bia me ho ke kamena ase ejuma ye na brainti eno kan fo ma me na o aboa me pa enti na fo bibiri na me so me ka kire o ma me ma me kra pesi ofi ejuma ba na ka se no honam na ho ye na ye na me kutebi ma no wow bra bejimi yensa ni nyina bi why ensuo na tacho ba pacho na mo efa o take men share na about we ya udru men share na about a kwan na ekwase wase na o take wo ho afa ho beje why okay atiefo mesra mo mfa ncheme na mentumi mfa frefo bia bio we nya bia kotobi mesra mo we di ani die mu Dr. Bowa wo number na atiefo personal wa obetumi afre omon freo de won tiase de opese wo hunu waduru yo ho se eba fidie so na ye bie ahomatomu a let me confess ahokeka ene dia amanfo de frɛ adanse amanfo di ene sene omudi penuro no ya na mani age nyankopon hira ese wo mafra ama me fon furu sura ba be hwefom ya me hu se fon no ngomo be se na ma we di anka adeka o nya enche nka adeka adeka bowa wo number ma me personal line ni ebia onua bi stroke tete no strade tambi obi menstrual issue o je ne ho ba bia enye obi dware a ne ho keka no sabe obi mema asem o de pekodu tu akiri se de ekan adanse e ba e kura no onje hwini na o yo be ma kope hepa plus onyi ni awa wo sempa yeah if you don't get it forget about it onyi ni awa wo sempa na fa okodu num pe etu akiri so yo ba infections
anase wo how bi se bi atenka kra wo ni bi de obeya ne se obenom hepa plus pabi plasmos we no many peduane mo menya hoden na se bi watenka so de obete ne kama eyo how bia so edi efri ahemfi ho mo waye kama na ebia na ya re bia bopini wo wakoye scan lab ni ade afi ni da so krasa doctor kan ya re a kire wa ma oyem crash hye wo de okọ hospital ya se onyare but one kasa udi dance say enkoyi kope hepa plus pavi and a plasmos woni nsuo ye woni to paye ehonye den ne bo so nye den 20 cities miensa ubenya nro miensa nyina me personal lines nso a wo frɛ me ene me adi nkomo 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say nro ni yantutum entu ko ba bi na obi say hwan den ti no no ensesan na oba akosku a maninya bi yare ne namframem oba tan bia medro we ensi abusua table so mo bi anya so mfaso ensi ubara no kwan ma onya hepa plus pavi plasmos bibi chiwa adwena ofrem numbers so a mini obedin komo ewo nuo ne so ho 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na nyamishrao na alatafo tie papa na sen alatafo se de omo free Nigeria fo asem na make edi adanse ebo abaso metie wona na Krobea program so obi so ato afri ha mani nua e Nigeria mamu a adanse bebree na alatafo no edi na nyamishrao pa se wonam program we so woni asabe omunye ganafo nanso omutitwi kakra no mutumiti program no ete hepa plus pabi plasmos esanso emaduro ni sanyarewa ewo aman ahoduo mu Monikasa ami medasi ebru doctor adofo Nigeria for say boys need to tree girls need to tree ni sentine say oma be mingle with Ghanaian community no ti omo ti tree pa akwaye ordinance free airport run about abayi oba no ne make twi a onka so ye Nigeria ni enso ye Nigeria ni yeah powerful yeah that's doctor and for we Dr. Ebenezer the founder Hepa Plus Pavi Plasmos Ebenezer Eba odom na diaba se winya se nrom yensan bi nokre me mageme dia wa ha magye topaye no magye ni nsuo ati ase ke kanuoma sinuoma ni inya ye kube nsuo inya ye kodubi ni ye bo body gu akira case cruise ya wie twa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye magenu awa bin abusua pomudin hia me yie esne bibia
enti me ma no mpa fie ha Share, oye, Heifer Plus husband. ye de why Heifer Plus husband and they also we Heifer Plus wife na abua no Heifer Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plus Mox na Heifer Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Heifer Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadi won't be a tremor. Oh, na edibe pa na medisi wo. What the baby see me da? Oh me. Ademinim. Dia medisi wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me mama ma hye me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de en emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture aesthetica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfi duduo nie minya wo ha obi
bia otu borehole no ankasa mekire borehole drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba borehole ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories bit is batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan and electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus samikan se chrome had there when you had the pahene no se me mochira kwantem na me ho premi kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, Yadamase. Yakoya Yaba. 102.9 OTEC Asem Beba Dabi. Ena UTA. Na mesremo na moti sanka iboi na mwashene nson ede amame. Emputupurumu ena Ghana Police Service. Menshia odmode sakratei amani abreme wa hasise ya na mesremu muntie na monhye ne nsom famame owura bia ye freno amoako Abraham house number D4 aswanse he ya wukumase ye ya enu owura yi ote na wadimirika akọ post station edi asem bi akoto wonu anim no oka no ena posifo nse na Krobea nsore enti ene ye nya ne ntentem fa maana moto na fako otenasi otiwe die na onsori ye die bo mo mfa mano maye na onka no owura yi kire se enne kwa wo ko post station nyina ne se enora beye se nonkumpa mu ni mu ena ne ba akwada afa nu anya mfiedu 10 years ya ye freno Gerald nana Yaw Alpha amoako Gerald nana Yaw Alpha amoako emfiedu akwadai wo yetuntum akwadai kabrofo kasa okatwi kasa ene woka ewe kasa akwada na frifie besi sabre ya ye kasa yi akwada no mai kwan bia wo befa so obehu akwada ketuai wonum awurawura ha kosi ha kohwehwa ha ni nyina ankosi aga tinu ode akoma posifo na posifo aye ne ntem se fako na ne yenka ewu teke so na amanfo mo aye entimesra mo amutie mie akwada mfinhia duba wu Gerald nana Yaw Alpha amoako ena akwada ye frifie wase ye besi sabre ya ye kasei akwada de mafie entimesra so wutie me no wahuna akwada du bema ya wo ye tuntum katwi kabrofo kan we kasa na nani aye ne ntoto a mesra wo se wo be manhia post station ha so ne nsa na fa ne bra ana fa ne bra OTEC FM hayi so akwada ne nsa na fa ne bra se nya sa nso de akwada ne papa amoako Abraham ne number nie gena frem na ba bi akwada ne obi ano omra mefa no number ne ye 0509 103057 0509 103057 momwa na yehu akwadai se bia wonso ye nipa bone ni na wachi akwadai se bia bibi ena ade ne koya me maka no OTEC FM suyi enye yie nkosi aga entija akwada no ma akwada no mra di fie kire se maame ne papa eni abrepa na wiai kwadwo Royal Enterprise fo wo mo nso ne de reko heba mixture no
aba edwa so okurasi ne aduro no aduro ne ebo adwuma pa sa abre ya me na wo kasa ide ensuo ne totɔ weda ne mu ye nwunu sɛ a wɔne ye wa hotutuo ani sisi yade ani ntini mu atwetwe ɔnom bre na abai mo bre eyaw na monam mu no ano soso pa mo nkɔpɛ okurasi ne aduro ne bi sɛ wononom sɛ aduro na wo obi a wo nsabuo ne makora ɛbɛba koko bi how pressure bi how infections bi tete wana ba ma wa ye mre kora wo mpem a kwadworeko ana reko heba mixture ye okurasi ne aduro no wunya bi na so no mo a wawie oba promise heba wo Yerepa FM edan ni mu okopo sak heba wo mrum apidank wo mrum misty heba mrum ha sak pharmacy e wo patase blockhouse wo otek FM ha obehwehwe agya ko a ubenya okurasi ne aduro ni bi okọ oboase time FM tachima free FM edwoso government hospital nanim ho obi to obi wo ho Freddy Mense bada ni heba ni top amazing e wo Tafu Methodist unya kwa hope ubenya okurasi ne aduro ibi ne number eye 0244 47 0067 0244 47 0067 ene nyaminsa wom heba center abrewa basnade ene dano maami ni din ne honam se basneade wote wa wuti we sebe sa wone ma entena ho emfa na nisu brase paase bodwesa anwo na abrewa emfa na duru nkan ose ebasneade wodi na duru kan se wo ye be ma na wuntumi nwo ana wo ba na wuntumi nwo a wonso be wafa ho afa obi bia se bia be ma mrewe wo mpam ana enemu yade bi tetew wanya hernia na prostate mu hawo se hepatitis B na hawo wodi ye yefunu mukro udompe bi mu abu sekre se hawo isroku ana ananse etwe yade na hawa wo ba nyaminsa wom herbal center abrewa basnade ordinary bekawo ne number eye 0246 45 0718 0246 45 0718 na Simple Plus phone accessories anuanom ne adofo enawie me kame kiremo sani enam ne Dr. Hepa Plus yidi nkomo no sani me phone no every consultable so abehwe form no sanya Simple Plus ne quality protector ye tarifu ye nia enka ne nkama anti asempa wedi enka jataba na ehuna mane da bia anka mebuni din nanso enam se Simple Plus ne phone protector ye papa ene tarifu ye ninti ene da hai enudwa enti da bia ya me ka kirewo se mento protector mfiri nkwanchenfo ne wo nkwanchenfo no wo bebu wo beton adefo ane bo ese den ene dia mawo se obusa ana se wohwe na ye Simple Plus die ni bi dia ene ye to na emomanya Simple Plus die ni bia mento ana wo pese wo free Simple Plus na nsemo a wo bekumase ade hyeman Dr. Caesar so ye ne nhwe ani mu pepepe Simple Plus phone accessories ye wa ha unya ba ha wawie ena kajetia G2 Dubai G2 enhwe ni mu ho pepepe Simple Plus aso ye ba akosan wo ho ene ye se wo ba ha phone accessories ye papa na ye Simple Plus de eno na ye the trusted brand o pe charger o pe power bank o pe battery o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset o pe cover ana wo pe iPod a efe phone accessory bi a wo hia bia no bra Simple Plus nchen betu bi koton ana beto ne nkronko na fakudi udwuma ye number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0247 0241 70 9636 0241 70 9636 unya fresh ahoma we ya Simple Plus ye beje so ye no be kasa na we traditional Dr. Dawood adofo papa ne wedro papa ne nimdio odoma nkoma che papa we yedro papa we enam ne so se ne ma epa wo womasi awo pa wo Ghana mamu nya asem ketwa emema wontumi nyem won yerenom enam papa we so se ne won motumi anyem won yerenom pa nya asem ketwa krachi bi de osisi yadan ne mpoabo ti doctor ansa ma na duru ntwa no no se da bi wo hye nyame ani monyam wate enti sa won so wutie me na awo na your problem one wo yere se ne twero ne ka ye no wontumi ndi wudia so a bra Dr. Dawood ho papa ne ma waduru
na won so wo hye nyankopon ye ni munyam wate obewo se sikyire yade mogya broso mu how be tetew stroke yade de ne ho abagima sese wuni ahoto a Brotherhood Herbal Hospital se namu yade bi na hawo wako enko oba esa infio be mama wajapade ayese nkruma ketekete oba papa ne ho obeye nhwehwemu ode aduro be kan wa wode ye ulcer wanya prostate mu hawo fibroid bi e hawo koko dompemu abu entrimu atwetwe bra na papa ne nhwehwemu hwe de akofa aba na onfa ho aduro nkan ejoso krapa edane a enkane na Metro FM ni wo mu no saa dan no amu ana Dr. Dawood wo papa ne number e ye 0244 886437 ena 0201 681 717 unya fresa ahoma wi ya Dr. Dawood no ankasa na beje so wate we are Volta Real Limited for yensuo nie adofo de ade hye yetunsuo yeah powerful yetunsuo ene wutie me na ubetunsu papa eye Volta Real for adwuma won mo abeyo amawo ene be kire se wanya nsu papa e wo wunsu fie ho ene ma na moto giye number yi na frɛ yɛn sɛ wodi nsuo tuo sɛ wo Ghana ha na wo ama no ne yentu nsuo wo fie wo man mu emfa mawo emfa ho ne baabi a wo fie ne wo region bia wo fie ne wo no yɛbɛkɔ ni akwa akutu ama wo ye wo animdifu animde ye wo mfidi a yɛhyɛ da krade aba ye de ba ho a ye dwa asase ne mu ye bɔne aboa mu tokro twinsu krogen efi asase na yɛase de ma wo wa man kwankyɛfo bia betu problem aba mu afrɛ yɛn ne yɛmesiesie ne kama emfa ma wo ahodo da aban ne main office ne wo ye number eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 fresa homai na woni Volta Real for enkasa ena wie na bi heba omo na de na bi go heba mixture ene na bi go heba capsules na aduroi ensuo no topa ye ne hye ho muntie na bi aduroi eye ni nsuo ne topa ye adaka no ensuo ni hyemu no ne topa ye ne hye ho se wunya aduroi a wo de bo ba akokunuma mienu wo di nsuo no a ewo die ni mu no ebenom topa ye no wati ase fensuo no memne topa ye no na wo ye obi a wo bre enamu yade bi very stubborn one abechewa a wo je wo ho a enye a na bi go heba mixture ene ne capsules ebetene te amonyu ahoto yeah mo amuni paduam ta ya mo ya enam adwumade bi nti ana mo nsabuo mu nye no monnonom na bi nuo yi bi mumfansuo ne memene topa ye no na ba bi eto nro wo Ghana ha de onya kom na aka se wo pen na bi na duro ni bia benya bi oba misti heba unique heba tenatet heba ni nyina bi wo okoni asi bi ni ho agina na bi na ankasa number frɛ no de wonte ase bi a wo ne enkasa no nkyire mu ma wo eye 0549 99 9253 0549 99 9253 ofresa no me ya na bi ebejeso Kofiadu afi ma men samra osubio odo yire number akwa akoma MTN fo se yenye research emfa ho emfa mawo ene ye dey omusi enyeye sadio so ba no kasaba na okasa mu lokuna so ma mutimi lokuna bra oba no eni hu hwe nti mi twa so na kwa na ekoso nti mini kasa bia stina boy no fa no frefre ntimi ko so for station master ho kwachen say sabe ma we ni meyire ejiagoboni ntom kasa nche no ma ko so chuma ko refe no se John on the station master ho minim no o so fula ho sprinter station ho mko go so no baby any station ho nti won so efre boy no say na boy no kwa so no wo yire o ni kwa na no kore be su ho ha and was in your South Africa no boa nti ne be ma mo ni mre ti ma me bay kura no miri wanda o me fie mini bay ko da so fulai station ma de chi ni ba be ma ka toyi ko da kam te tenu a anapa me hunu no be fie no na wo be fie say ade o so ko da so dem say be fie me bo no me bo say o yira be da fie e na station ho nso a oni station ho oba ya obusa no no o so ko da say oba fie a oba dey me bo no say wa ye dey okay nti no che sa akoye se aware no ehihim na enkoyie
nti di mama me de me saka no me bono said woye no onya because me konu kron kan say mputafo say de me yire woye no omukasa nche no on wari bi on fam samre me penfonzi me konti mama nja ware enti me ko febu so fomra ti mara me se mama beda fom ko na odam pam se beda fom no se o meda fom ti on kasa ba me ono de na bo me se bi ayasi ana me so me tuhens me bro ne o tamo predo bo mi timu pai mam ne ko bi ko ebu akọ mekru doctor ewo ne ko hospital ama me ko no anadwo no montima ampam so doctor yakọ denti mani anopa na me to also apie so akọ case obu akwa on man ko nka yo mo chimi efira me da efira ahon mache best me da no be 4 o'clock mo chimi ko tum Monday to Tuesday ansana yema me be yema be no si siade no man be no wako ha abato so that on 2016 2017 abato asema afa abato no question tin say oni huntim say me da ko to say ma de sa anchi yi ukuara ansana waba be sama ambe ko dem 6 days ko 9 days ansana minya be abefie ana bada fra metini fie no say se o nwam nya chimedi ya ko ru tunum say mabo no so abo de nya botre na me bekasa no me nya chimedi a na me mfa edan mawa efie mawo ntide turu fie ho ziko wukun be ba sana ya kan asem no ti die nti a wadamfo no ma ni tu free fie ho ni eno no nto be ha da on off na me demu no no be ha da on off 1 year is it 10 million thousand na won no sane me fie ho mi oyi me be fie say oni fie ho bio na me yes na ade na wesa nti na say ebufunu wom enti ma di ma boy no still na bonda so di nachi oni boy no anda so enam nti na dwobre me ko kontram ho se wa me fi me ko no da ho na me se wo sa da ha bio ti di ho na ko bi no be frɛ no na sa boy number no na dwobe 12:31 na me se picket call no was me picket na me se picket bi na bo na me se nya boy na e frɛ no pokunua nti mini yi no a se no wa peke no won kasa na bona hu se mi wo ho bona ni mu hwere de wa tama basa obi kumi anadwo pre no pokuno oni no ye de hunu wo yiri fie na wakọ han wo south wo ebi aba kontem ho so fara kontem ho wa ba container mu ho se ko obeda ho odi ne beda ho nti mi ko ho no ne se ma besi nechi nka ye de na anadwo pre 12 to 1 no mene me yiri kasa wo pie ho me yiri amfanya as me kai kasa makane se ware no go ne begu se ye ya ye kasa kofie aware na egu afini enkom nya so ntimi wale pio odi me san breme ama musa fo na ba ukru wo fam mienu firi ukru ba me wo fam so trase kan o si ekraso de dampon na no wo mpehwe wo ho kokko na me kasa me kotoe no me du di na ye kata me no ko high court wo du di ko ye se de mama nwua no de no so ye kasa ye nto wo to de me to ma wo ya me du di na ye kata na no hwan na di ni secretary ai no fa sika ntwiae bigini oso na yi sika ma wo enti sada eye ne board pa no akọ ehu sika no de ma wo kontomire ko board pa enu nyina no wo de sporto se be ye adiem no ebe ka ko data no na kokko no enya nti forest ni ye do enya sa sika no de to kokko na hwan sika na mo de toy bigini no ba me 80 cedis bigini no ma me 80 cedis me di bi source efu eto no 4.5 efru ma me ne ho two case never to 4.5 the beginning now is who said that it is on the menu fast so na me man 1.5 say anti jiwe na me boy ko kuma se ba ja ka be source an what ase nti me kotwa ka wiye nkra no busa say nti was ka bi source bi o ma say kotwa na it is on me no le to kokko no na e bi da me do wonti me yes sa dia and wo si ento dia sa part no me de ho amaw o ka kire no direct ya ni din wo pipa so na high court wo enti se ye ya aware guo ba ye no nabusia busa o ne kora da kora ne se wo so won pehwe wo ho
on peshi or Sakumas Danwa. Yohan Infamano, whose my days Sakarabano, or Jibu da buy plot or da buy 70 million da buy him. So was a mine, not to 70 million now, wouldn't support no so. When shop out labor to look that 70 million mano, when maybe no for a friend offer, which I look to. Now, on the man that number to my mamma is off my 70 million bra, wouldn't must ask no. No, the allocation per month. No, start nine. In the look of the dear man, I can say na anka wa yewu na so enam senti hu de o yem say ma me hwe bi wo de 70 million akoto pipa abra woni plot no dia mo ne mere na me siu so ansana ngo cha sa so da man ko obi o so kra ho ensu na no ko so ho de ompro ben kakra de ma wo ko fa anwa sata anwa trip na 50 million fine na ko fa me ko fa anwa 50 million enti obayi nso ekoto plot no bi ai daba ko fokrum ho daba ama me ko fa anwa guso sa na we e wo daba ho ya ye ne den sisi e minim ko datam no enum na adme ko say ma nhwe ne ye sa man siemu ai juju lab siemu ana smin problem si sa juju de ntwa blocks nti twema juju na ntwam yenwura october na openasi eni otwa go bayi na mko medma hakra ko dat mi su mi okra sam ye fu o domo tam tam ko ye adwuma hakra mi risi buoi eno no ne problem no se ma fampna o si container na wo ye be sofula ho no mienu asa akwa mienu first one am ye ro se ba ko no o ma beji se omu ye pagya empagya mfiri wo enkwam kakra na mbo ye hoyi na wo frem se mi mra e bai no ampa no mo pagya na sa se da se ko pe blocks which cha se ene nkram twanwa na djubre e de fele o se wa mo ane wo ho o kan mi se mi ka babru kutai se na metie no mi ka men sem babru mi ka men sem se me prempre adwara no pa chichi fura se ko sibeze ngotwe uja o se uja ne ho wa bra na sa container ne wo ono enam se no oba ne frefre oba ne fre wa na wo de ko na ko gina nchen na ko bia mi be na abse nyame dem chan wa be mi friends o ma broba no so ba ampa na ba no mi be ni se kra on twantro mi twantro da mini nkre na filia na dwobre akase Messi ni no be ye efon no hu awie ko dat de dikra ye no na atutu ye tuko chenti tutu nti boy no wo no so ye boba mani wo station wa no say offer so so ko dia ko de aye de mia meye ko ma filia awie akasement ni makofa anwia of report so be gu ho makofa abo be gu ho nti akasement nko a beto na de agu fom na ama awie nti bitina ko na se ma mwati o se da na mso ezi adwuma mi Messi be mi nka ho bi film na hiya ma be ya awie ana ka light wire be wire inside on ana latishi ni say ene de onya kwanye enti no nyambo wo kina o baba ye enti no se be ye metu akodi amenko was light ho mi nya latishi eno so mo Messi ka koto wire se woni man wa be wire awie Messi me nyina ha ma Messi na am fili fom ho no ancho wire lan kono de me friend be busu me na yin fa me ko opanyine obayi se sa asase a moje yesi ya no e ka wirem enkwada ne nso e han dan enti fama no no nkope bose anye na enkwada ne nya baabi mfa wontinto usom sei eno pe yima no eno ta ubisa ne se obo me ma no na se mesume ba me baabi adan onso wonti men yi no because ne two bi ma me fot me lafno ma 40 million se me fa me ye fa nya adwuma container ye mienu wo se ba ko de wonko na abrenya enti ma me first kan ko me ko fa force aboa e wa binchi that na pay no ye ma kwa ku system 4 million me ko catch o si da ma ta container de ho ne de main road no be bia ma bi ton pipe de ye nsu bi tu nsu bi sa station on se main road no ma bi e no se o ma wonye ne wo ho eno de eno kwa ne dia na me de first one de enyina dinta no de hwe ankra no enti edan wusom sei edan no oso on pehwe ho esi plot wakwaje udi odaban usi daba usi container mi no so fula no waje ni mi na nya aboso o se mi nka ho bi ekura so de me nche so se nya ho do ompe ho me fa won ma esi me so be producer me sa ya yi ma ko cheche wo ngura ma me sa ya yi esi nya me ya do na se me nyesika be se me adwuma kuma se me tran ma na fo fi na me ti o
isi me modern flu so wotumia enkrada nsunti esi da man krai isi also be mo for neti na me fada ne mawo na se me nsusu me nyame ya no me beba metra he also bisa no ntuma nya no enti wore de ofa se ba me ma de ya enya adwuma to pedi a omye nche kontena so fula halmi no fa ba fa ba ko na krasa no o me ye krasa so ye nche enan wie tutu ne ne da so ye nya moso ye mi pebo se yanko boso boso ye nche da no simple Asemo okay na se enya adwuma no okay ye nche edan no na ofa no no nso mfa ne fa eno nso se ye nya moso se ye moso nti ye nche obi amfa ne fa no onye ne de a eno nso ye si se aratafo da na isi bom nti wuntimi ka se obobi ajabi Eura meba Eura de papa yi ba ha wabekei enra ye ma wo kasai ene ono nso aba wenya the same akwanya akasa seze ye ya ye kasa waware foforo pocha dabi onde be ma netie pocha dabi nti wone ni jai aware no mfa be ma foforo pocha dabi okay ma yen san hwa de bi ensemu a owura yi kai nyina no eye nokra na enya nokre ana ebi nya nokre ebi ye nokre pocha obi ye nokre de na enya nokre de anya nokre ni say kasagu we mu na bi wa no de ye nokre ni say o se makaje plot no tama me ne start akaskasa no a mo hwe n'action na o ka cha me say ono de ono oba atena na oto pant kura ma na oni ni jaya obeji nti na mo hwe n'action na edan so ye no soso no ase ye nhye de niska nti ya ho ode nko na ye de ye nti wa kwaje plot nti me kwaje plot no menene entam ti akaskasa me kwaje plot no but ono ade asam no ade ko chinchin ya akosi musofo panyin anim a musofo panyin frɛ ya panyin fo asofo panyin fo frɛ ye na wo mu kasa me ana menya afede makoma ko fam kaka na mesan ye say ye tena ye panyin fo akenti na ye san kabom kakra na obaji mifo me de me plot no pepa me kyerɛ say makwaje plot nti satam kra no onim se wakwaje plot da bi no onim na me de kyerɛ say makwaje plot nti me de kyerɛ no na say meje bosia adwuma bi ye ne hina meje bosia meje asa bosia na me de ye adwuma no nti me kwaje bosia 5000 na me de ma say gi wo na wo ye bema gina kofa ahwea fogu mu plot no suma me na ye woda ban no fa ahwea fogu suma me na fa twoblog gu suma me nti okofa ahwea no wiaye no na o ye say me fa sika na aka no man na onfonko dai kofo duade no so na me se da bi because menini ya kaskasa na menini nuama oye ye nti say ya da ban plot na we da ban me aba ne sa na okofa ahwea no gu su no me so medwuma ni ti me yimani oba asa me yimani a mani ba mo ho so a me de obi a otwa blog okoso na me koi na obi esi dan esi sa plot no so mo twe ho manso ha ankosi aga oje usika ma anje misika na mo twe chire sese what asase am obi akosi dan wo so mo koi watwa so just like that ya ma obi foforo sese na me twa ho manso mo bua ka mo so 30 million kra wo chire menye boafo bia na me de mo twe chire ye be san renew sa case no ye be boa hwan ho na auto bonidi wa afidie yi so na so akoto amanipa foforo a enku nanim ase e wa afidie su sese ya hwan ho na auto sa asase de bonidi dabafo mesra mo maami a wo ye nim hayi eye efua maami efua na obi ofide fantimam ade asantemam wura wo chi ewa asantemam ne saade no sa obeye saade wede oba besi a wafa sa akwa we so na ne be fa sa akwa we so enti wuni pa wo yes awura yi saade no ye ba so bonidi hwan na ton asase ne ma ho e na hwan na fa akire koton ye bonidi de koton ye no de ton asase no oton ye oba ohima na ne ba eno twetwa asase no enti ne ba hwan na koton wo wasase ne ma wo bi esi dan si so akosi oton ma esramini be ma bi akwasi ne dia me dina minima na wo so ye hwan ba aye ohima ne ba daba hima
eba ene fa chire koton wo wasase e de ma nipa foforo na wo na wo mo ehunahuna langard fo aba ho wo to asase ni free hwan ho moto asase no free sa boy no ene ohima no akosi no ene ohima no ho enti ohima no ne ba no ne ton asase ma ho ena ne ba no fa chire ko ba nipa foforo na na da ba hima etie o enkoma aye die da ba hima etie besra mo mpa da ba hima number mami say ya na mon frɛ no say ya e wo sa asem we homfa mami se na nada ba hema asem si one wo ba kwasi e na awura wi osemo de adi no e you take fm so no kan awura ukọ farm pana wa bra na wote awade ase tasi trotro driver poku na ne twempra me na twempra da oni ukunu nya kasakasa ma akrache na nadwo no oba container mu ho anya no kura na kasakasa ma akrache na nadwo no oba container mu ho anya no kura na dia ya ne se me de ma eda ma so eda yime ho ne pa no me de container mu ho because na obome me kofia na obome na tata enti uni ni nya kasakasa wo container ni mu no poku ne ba container ni mu anadwo o station ho na container no wonti otene kasa wamba container mu ho poku na ma container ote hwan kasa minim se woyi ne tene kasa se poku na ti woyi ne kasa ne me anu no wo ka minim na mada ono oba ebo container ho na mada na mada me pacho atie for asemono enie nana bi akwa ba ya me de papa no okasa ose de banie ya pa yi musa no me husa akwada no pagya de nsa sori gina ho ba wudi made me ma akwada ne kwan ma ne nkasa untie dia me kaniye me nkama sem sa akwada yi se me ma ne kwan ma ne betena ha se won kasa obekasa yi se wankọ papa afa obekọ maami afa efa bia nso obekọ no fa ba ko be sori atia sa akwada we makwasempa enti krache me ma kwan ma won kasa wate refri udam fifini ye oyiye muntia ya asunu mienu na enya won tokwa wo bre asensensan no me gibre ni bi nsa amfa nka ho bio se ne wo bre na bre sa me gibre ni bi nsa amfa nka ho ate sa o se ne papa Eddie Awiei Nana Bigo Herbal Mixture Eni Nana Bigo Herbal Capsules Eye topaya ehye nsuo ho na ye di nsuo no ememene topaya no die nti nesese ni mu animu ya metie wi me bowura ba bia eto ne aduro bia na me kokasa me pena na bia aduro ni bi die ntia nana beda wase na ma chia watifo good tientia wese wono otie nyina tutumrika kwa hwa aduro ni bi akira kwa ne se enem yade a ye ya papa yade a hyentimam yanso so wan kasa wo ho no una anim kwa yede wo faso se wo ba wo ho fe na be ma asemi de me ye Kristo ni me ne wo mo adwaman me ngoro otam me ne wo me ba be yo ho ade ansa na me ne wo hia se eyire abeba bia smo ka che me na me kan yo wo se he nipa disika gina papa kon so se wo be me wa no ne ho fe yi yen ka yi an ho fe yi na so wonanim na se de wo ho wo se wa kon enko ya enko enti ne disika ebopono enso so wo mi o ya na kese wo maye wo se wa ye ho se ompe me masem wo se awade ne bepe na enso so de be ma ne behunu no onware me obesa aka ama afofrate enti o se otwetwe ne ho e wa awade ho ye ne otie me ya okono maduro ni bi no mesele di ni frame e ka kire me se na na bi yakopon hira wo nyame nto nkwam amen na se wo se ye kama wo ma se ye nitia se ye petena oka ho bi wate ase sister no wo hu de wonye na ni gisem no wo kaso na ye ni sun wo se bra wo se bi na himfie ho no etimi tok ma se prot we si mehwe meju 50 million wo tua we si mehwe wo se de ye below kura wo na 20 million
weji sika ezi omanadura wose to wose obi ka che ne se ka wo boyi adafu pa wo ka nya se ka wo boyi adura obenum kra nya adura be du 2 million na beje wo ampani ampa na bi woto adura sei wose wonum ye ne mai pie firi na se wose efin ene se be pampanya afi di de bia me kana video so se onu maduro na say ade ni bi wo ho na de part abo amotam because new me be pia no wan kasa be yunyan na ebe yiyi ne ma no nyina ma wahimfie aya wese go ye kon ba sima watimi aka ho bi sure ma me ba ko frame na no free tech ende kura no so be kasa fidie so na me ba ma late go se me friend bona ma o de entempa me di ba ha no minya ayi kakra me mayi nya me fidie nya ayi kakra America me di intimate me afra ma me no ni se me kasa wi a obefre me se obeka che me se one frame ya mama ne kasa bo ma me ne se ni wo se ni sisi wontimi nante ni koto dwe wo so wo tie no koto aduro ni bi e wo Europe ni akwana no na akua ho wonu ma do twa ba ko wie yo ade je na bi masori o na bi masori na me wu ni pakro na se ma me dia wo se me na a kire ba duro bi ma koto na bi nyankopon hira wo wo se ade na ni sisi ni koto dwe wo se waka dem wo se ni bra ba ko wo sunya road nso se wo tundo so podi akoma ne bra the same problem na ne bra no so wow it is an infection mo ni bi wura sisi ni koto dwe wo chika se na wo hwe yo beka so obi atoadu timi sro obi an hwehwe na bi ya duro no wo de bowura herbal shop pharmacy bi e ben wo no wo se open na bi go herbal mixture ene ne capsules they say they to ayi ni kura hye to pa ye na hye nsuo ne topa na hye ho du ko ne yi ba akoma wa ya ma oduro mienu fanzu no no anopa ne mienu nyimne mienu no ho kani oba be ma ya oni ni hye mu oni nanum sa aduro wi ya aduro a unum bia da bia ya kamese banche eda ho a onka se tise wonoa eja na be kire timi me ka minim de me ka uji ahabai di owunya ahabai di onu maduro a se de nyanko pasem tie sa na beye beye adwuma se de tie good tina na bi me de number na ma tiefo fama atiefo pa mu fa me number no me number na 0549 99 92 53 0549 99 92 53 ufa number we na afre me se eda me ndanko ana wa amfre ntema no nkro de ni mawura so dem yi se me pon no me nsatu no nan sa ne wanya me eda aka bi afre me ubenya na bi ba bia wo ani ba bia ben wo ni ba bia benya bie enkomo bia wa dure hu ne yen twetwen timi srawo be ma bi wo so na be mom kan pepe enkokron bo ni bia bam emwa no omo wi be ma ni mo ahi obi ho jonso kura obapro no be mam ne mojadi akiri aw jonso moja aw timi srawo ye saafo ni bia tiem de kono maduro ni bi udware wi ho kekaw utimi nyon hwe ni maduro ni bi infection etimi se nipa kidney wow nene emu hwan ene etie hwan na wo sika se ka se nko yi ni kidney ba ko a wo sika betima ye saa yi no etimi stratiefo enei bo ho bai efiri yade infection ho na wa hwe na se bi yewa ma be ba ko so central market o so ko dwonso public ayini bi wo se dan wa na wudwi na se a wo se wa bo ho ka tinaze no frame wo se wo chechire waduru num na me hu se me yade na wo keka no ase mama tutumrika kotobi mama na sa frame adanse ya wo die no good adanse wo die no mama ya do no to no sei adu a wato du 2 million wo se da bi ne ka ma bo no nye bi ni wei enti atiefo da bia me ka me se si ja fidie mama the whole day na me tena so kasa na za aduro no nya enye me da sa na me yamade o yeah enti ase wum mo aduro no me aka kakra o de opa kosohwe hu se aduro no eya na asenye sure tie misremo se wo pedudu atu aton ana ape ba kwanom ukọ piefe o tafunu road ubenya bi ukọ hap me o wasafo ubenya bi korenak heba wo ayi crofrom main street ni so ho so ubenya bi
happy dank ewo mrom dani heba ewo mrom misty heba ewo mrom ukọ boase smart heba hosu benya bi be kwai ukọ fojo heba wo police station ni nchen fojo hosu ukọ fa ubenya bi ene mantemu be ka se me keka edosu bebre adron ba bia mi kra minim na doso ne ba bia minim su ye bebre enti wo de wo mantem ho ba bia ya to adro no wura ho o se open na bi adro no o mbe yi bia ma sure oyima wa ubia no ana wayi to pa ye ni mienu na de to no na de nsu ni bia pia no be ma yiri binum oyire so ema ekunu binom say yempna ma ompna binom because wa hweye na utiti ho uwie na osan akọ ho a won say eya dopa ube corrance ube sa akwa atiefo timisremu kasa tenten entoponko me sa de number na matiefo famaye da bia me senya kasa be kasa fidie su bebre na mo pese ni pate menka wo de koda kono maduro no da se koto aduro ni bi ba bia wo mantemu heba kesi o se pharmacy o ba bia ubowura ma so open na bi eye to paye ni nsuo good na me pacho nana Krobea eja obi eton maduro no o ase o se madwuma unim se obi akoto aduro ni bia ya wode ma no capsules no old wine ni bia ya enhye ho no capsules 40 cedis mixer 40 cedis 80 cedis oh ade ani mienu entre 50 cedis no oh ade mani pane nipa ne frɛ me frɛ man na nkasa wose ona akoto na aduro mintimi nchitende we na me se maduro no onya aton mia na me ya maduro ja onjai na me pena yini dim bo we am de beto mframam onja aton so de bebu di pade ye nyane sa because aduro we no ye to ne ye partner unu wo yere no ukunu etiri pa ne he ne wa ba na se wo to we mienu a na aduro adai bibu sanse okotu ni nduo wo hen ebi na nipa ne di bu no na me nkɔ hɔ wase na ebi ntimi musa ne sa wa hwɛ nipa bibini o won kawe won kawe so station ho peni bibi ni din ma me tai peni bibi ni din ma me onu sa de buofu mu osa afọ kome yo na se papa maduro no me na me ye misi jai ukọ ba bi etu ndura emfa men ton bio emfa bi so de bebu di pade adai that is for money ni me yɛruka for money 50 cedis ai adai obeska de obeska che me ya maduro no eja de for me sremo obenka we aba bi abeka no kono so se 80 cedis a ento kakra na wafaguo no engu ho an spy ento enka we so onka we station ukono so wase to pa ni nso ni 80 cedis a ento abuo kwa police station ho nyina aduro na buso bra ho obenya bi wo ho da beto no fofofo na kono ana won fra wa wo de frɛ me for number no 0549 0549 99 92 na bi number no good misremo mo amoye sa no enye munya na enye good omai mu ba bia wunya na bi ni bito very good tatiefo me damase bebre na Krobea eja urade nhira won wa pamfo nhira won so ami arofo papa we naduro no eye specially made for stubborn enemu yade wa wo mpane wa num nuro wa kwa ha nkosi aga na ohaw ne de brewo no wo sa ni pei ene ye ka kire o se pe na bi na duro ni bi na wunya bi na se ononomo a eduro ni beboa wo frɛ ne wo 0549 999253 na one ne nkasa awiai abapa mo your biggest online shop onuamie ni dwa wo de ko Google Play Stores se ya ana ko App Stores se ya download ye app no na ye ni dwa na se wo ba ha ade bi enipa da se ne hiawo na pese oto no wo be oda na watuaka na ye de abrew ebi a wuni phone na ade be download ye app na abapa mo no ye number ye 059 3386133 and 059 3391848 unya fresa ma we ya ye beje so nipa da se ni ade bi ehia wo ade bi a wo pa to no eye yen ni ye beton bi ni ye de amawo na ya Bolivia Enterprise okumansi sofo line alignment oni multi home ni dia nimhwe yen na ye di future life smart food san yade enuanom eye nuane a ahode nuro ahyemu matontwom enti wo ba obekire wo yadem de ha woni mu
na yehunu ye nuane no de yesese ye de mawo ye de tu yade ase so for line alignment ye ne multi home no eni die nimhwe ye number ne ye 0246010150 ena 0242878090 ema miefua wadama wo plot na okoto ya wo so mu okunu sika ema ne de kofa anua wo so no eye hefa na ye bro no be eye suofia saman new site another ba new site new site so suofia saman new site daba new site eko nwabena no ho eko nwabena no ho nwabena no ho pa ni important da honeda enye suofia saman new site daba okay me wo cars ya hodo nan bi nso a me ton onua cars no me wo 2023 model Toyota Highlander me wo 2021 model Toyota Corolla me wo 2018 model Toyota RAV4 Limited and me wo 2010 model Toyota RAV4 Sports yeah it is in very good condition pa choka no eye kama pa wa wu a wani beje ka na efe ka na mono pa wo demu atumi se ka papa na adam wi ebo ne nso ye gisa number we na frɛ ona no na one ne nka ho asɛm eye 0245 67 9655 0245 67 9655 ena 0244 78 5720 offer sa homa we ya ka una no beje so no ne wakasa no akire nsemu nso de amawo na digital herbafo de grow fine enso aba grow fine herbal tonic se wunya binom a it makes you grow fine ya aduru ase wonumu ato a wontumi ne die aduru ase tititi ye onsa na wonan ye tititi bi wo ho a woda a wonna ebi nso wo ho no mo abesore no aye very weak obi wo ho a nsabuo mu nye obi de makra obi de ba oblidi broso obi nso e ba ya wo nko an wote konna koto grow fine herbal tonic na aduro no ebe boawo se wono mo a e ma the necessary vitamins e ma onipadua ni gina brane e ma onipadua na hoden ma ne kutia infections ahodo e na manipadua na hoden se wo yare mpo na anum grow fine a ohoto ntem ba bi eto no bi ano kwa benya bi number ni unti bibia se afre yen 0244596532 0244596532 offer sa homa we ya grow fine for abajeso aja kwa me mausimano mienu bra sei owura yi se kokofu wo ho akura asifie wo ho oba ne se no de ompemu bia kumase de na no pe ibusa ne se awade mu ajapade oba ne be ma de a empo makra nka ho chise yemi enu yete ase se ye were ye japade de ama ye ma senye sa eye oba ene be ma na sese kura na ano na me se hwe lawyer bi nkyerechire mu se me mon fresen na won kyere me no mu eno kura no so oba wo sori a yebusa se input ben e na output inside wonya ho evidence e kyere se won so boa be ma no wabra wo ye se japade ni mu ena semwe abahoin ti na me hwe se obey se onfa ma ne nkwada se woje na wo ye ewia papa ye wo besia no akopeu oka ho ana ende anu yi na ntumi ama papa nso se okay ene ete saade dan no yenwie ye moso enti ene ye na ala tasta enti se ye boswa na se ye wonche bia ya che mwadwene wasemi ho mama otu watefatu na mpacha medase ma yenche atifo nyina ma menche bigini ne master jakwa nane omo wo fitemu aye kire ya cheompa na papa yi ene ne ri medie meba menua ba no so se metunu fuka krase omra fam se wotie be ma na oni adwenboni bia ma oba no wo se impo ajapade na yaye ni nyina no opa o menche ni nyina se video
say koko na o ka say waye koko fumpo di din ato so a court asinsan say oba no dia nti ka afa de bembiem say nka kuowu a dwahwete ukuru pe wasem pa nti ka de amaka nyina yenkoche dan sekunte amasio asase amwo ni nyina yenkoche ye chewi a yenche kumase de no na say nka we de nka bia nim say wo konkote ehia nkuma okwan ma ya oduru kwantem se konkote tu kwan na ohia nkuma oduru ntem kra be ma say ejafade nyina menka se me de me ma wo na mom yen hya se enche ne baako ye wi a asa enkwara nti a wobre ye cha me ma woso wo ma nti de ope no e mo mu bi oluma so on de oni hwia woka o se ne yire de e ne yire na woka ni mu yi o se me pe ma se ne pe o se me pe o okura sini Samuel he problem ni nyina ya sa trotro da ba no problem na ba ma ware we ayi we nyina ya sa trotro da ba na ko fo we nyina ba na won kai unu se sebi wo fo konfo ayire no na mo tie gina wachi o wo fo konfo na mo tie gina wachi won na ko fo we nyina ba na do tiri frame yire ama papa mpo di ahomote se me frame tie enfo se komo mloko me yire lai we nyina o wo ja o yire wo na wo bi ri na odi na chi na me bi se papa se sa kam na odi ababa no se odi abane ba be den odi abane ba sa container mi se odi be ye den me na me yire enye ya asem hwe nka su we nkese kontrofi pa o na su kokko na yire wo me na me yire na enye ya asem wo de o simi sen odi ababa odi ababa yi ba papa isu wo be kuna na ba enden na me de besre yenko fitiem we agura waka so onwe ense sa o se o ti papa ya se aware andi agu na ense sa se de mi ti hunu no ade aye de nsa kode ye ka bu be da ye agu se o ti papa ya me dom o kasa bia me dom yire pa o me dom yire nti that means senka mpanifo sinkonwa na maami ba foma aware na enhui enkora obo ena papa ngo ncha de bia ni se mo dia se ebu mu ansa oba tiase se maami be mi nua ba fom nko ade a okay mate oba de achiame maami ma wonsu 2 na ansa na no 3p garlic mixture no ye piwak natural health for na dia ba unya bi na se wono mo a aduru natural garlic wom enti aboa manipadua no enti ni mu fi no free ho srade tam no beko ama muja edi afrusa na kama uyi obi a blood pressure wosoro na enkoyie o cholesterol wosoro immune system ne nyadwuma yie wapone waposo nyina na ye oyi kona koto 3p garlic mixture na aduru ni moawo ba bi eto no bi akwa benya bia na afre yen wo 0248928824 ena 0201000021 na basa heba capsules ne nso onuabema onuaba unya bi na so nonom yafunu yade bi a adane wo so asem no ebeko amwanya ho oba wonsebuo mu enye no ebe free ho ama ho ato bema wo mere hwe wo mpam enamu yade bi a na infections bi a etete okoko bi a epaya na wo dwa wo no basa heba capsules no so onya bi to na ono no mo a ebema asumdua be fie ho na basa heba ointment ne de obata ne yi pe bi fasra kwada no yade boni bi a akwada no wo panyini kakaja oseye ni pedua mu yawo na ntemu apropro ne honam kankan ni nyina beko wabra wanya basa heba ointment no baby eto no bi abasa no bi ofre ye wo 0244267725 obo akra we dey tell okay so hwe maami menuen one meyiri asem no a omaware no na enkena ekoyie pa fise na be oba ne obi a na o kire na adwen so a na obema no so efa utie o munkomodie mu na obema ne kire na adwen oba ne kire na adwen pa na o kire na adwen so a bema ne fa enu nti enanka omu kwo wo manim tentem no na third person bi oba mu no na abedru ni a adri na akra asem ne de atwatia ama fise empani se obo wo so no tuo no ko wuto nkwanti a na waso na ho abia efiri se ewrai ba se de no osi kan no kra de no se owura yi se onini ni adiche bia endi se koko ye che koko mu ye che fie wo mu a o mpe na mfiri wa utimi ton wo de en kra benya capital koko no a wo se ye wo de ama wo se wo che na 1 acre na se obeton age 1000 ga na kra ye wo de aha moba na se half plot se quarter plot na mo di se atum na be ye a obi a benya bi
every said ya be ma na ka na wom o ma wo ba bi dada enti se koye se wo no ojae ma wa ne ma ne ba kumase ya betima ba se o ka so obeda onua no nche no amana na ne nchen a wono so saa na maami nso so wo ma e wo ba bi dada enti che ne de obi anya kumase kakra na obi anya kurase kakra eye enti maami mi nko obi wa maton me de be ma ha enfie wa ha me na media na wo de ba be ye bibi fofora enti yensa hwe ye bre no eso ate enti akra yemfansi ya ne enko fitiem na yemfa ehie nko tutu asem we eye besepa ni kunna